dia ana wo mkra ya ye ma wo mu atade fita se wo mu ho me ebretia bibiem e kire se wo ma abofo besom ko Abraham kokum wo mu wachi no o mu ho ye de be ho me afa ye hwe December 14 verse number 12 Revelation 14 verse number 12 ti haye eti ba bia hotefo ekra ne kono ya Abraham kokum no wo mu ye de te no wo mu ho me wo ho o mu rest no that means nipa bia dia products aseso na so mo kra ne rest wo ba bia wa hu se wo ba bia o rest na wo twan bibi wo ho kan kwai me pachaw ye de tresen ba be ma eni party ase se de ya din kan sua no nya sa enete na emom no onipa wu ade bi wo kra onipa duanu ma friend se wo kra enu efri ko baabi na e depend abraba wo boye ena be che baabi a wo kra no e be kro enti nan koma ye ba be di nyina ne se ye de tresen no e baba be busa se enipa ewu ane kra no e wo baabi ko anase eno ano no ye din kan edipato ano komo a kire se wo kra no e wo baabi ko emo obi ena dawo emu obi emfa ensem bia entene ena daw na emom no bomodi se wo behu Nyankopon akwan na behu nokore no na nokore no aye wo dehye asem ni nyina eno no abusua last na yedi nkom wo de Genesis chapter 35 verse number 16 enipa eba be wo ye ma Bible na wa be kire the state of death ni ehun se ade bi wo mu a e friend se okra ena free nipadua no mu a eba ye hunu se asemasi anase wo bentene wawu anase wato ananam ewo ensiedo kan hale Genesis 35 verse number 16 Bible kasa wasi na wotu free better koi osi wotu afri better ekoi na akakwantie na akakwantie bi na waduru Efrat no awaka Rahel ana awo eka Rahel awo ne den no awo no eden no na wo mu ye den no me pacho according to Bible say Rahel awo mu eye den no awogefo ne ka kire ne say ana awogefo ne ka kire Rahel say mensuro na yenso be wo barema na we say nso obawo oba barema na ne kra we free ni mu me pacho tiw abra ahanom no Rahel ewo no eno wuye na Bible ne describe say abra oyede ne kra free ni mu ne kra ayede free ni mu na oye wu na oya ayede be that means any pay wu according to Bible no ne kra ayede be free ni mu the first otim no we ye de Nyankopon asamo kan ye de nipa nkyerɛkyerɛ eka enti eka se owufu ye obi a ne kra no afri nipadua ni mu ewo ba bia obi a wo hwere wo nkwa no wo bɛkɔ na ba bia bɛkɔ depend wo abraba wo boye ewo wiase ena be kyerɛ se wo bɛkɔ ba bia nwotefo ewo anaso bɛkɔ ba bia abonefo nso ewo enti Rahel ewo no Bible ne kyerɛkyerɛ se ne kra eye den efri ni mu that means na ne kra no ewo ni mu na ma no ye otiasefo ne kra no efri ni mu a oye owufo that means ne kra no efri ni mu a ewo ba bi ye den ekɔ tie di baba enu ti na ɔse enye se enipa wu ahome ni firi ohuni mu na no na nipadua no awu no na no ano ne kra no enko ba bia Bible ne se ne kra eye den efiri ni mu that means onipa wu a ne kra no efiri ni mu yɛfa another example ni enhwɛ the state of death because Nyankopon asam na ye nokore enti de no bɛka no ene wo se me ne wo yetumi edi akire me pa chaw ɛyɛ 1 Kings 17 verse 21 me pato Acts 17 Acts chapter 20 verse number 7 going na hoso yen hwade na yen fan compare ne ma na yehunu abra enipa ewuo no according to Bible no say na owuo tebia etie ka hwade 1 Kings 16 aha no so na oba bi a waye Elijah adoye na sa wo pa ne bawu na Elijah eba benyane no me pato ye pesa wote ase se edikanfo ne nyina wa adwene bi so mutiri mu se onipa wu a ne kra no ewo baabi kɔ se wo ya hotini a wo kra no ekɔ baabi ahotefo ede ewo wo ye obonefo so a wo kra no ekɔ baabi abonefo ede ewo ka hwade me pato 1 Kings chapter 17 verse number 21 Bible kasa wasi no tini mu butu abofra no so ɔse ɔtini mu ene obutu abofra no eso emprensa wo tiem frɛ brade se ene ɔtia mu efrɛ ti hayo abra Elijah ebɔ mpaye ama abofra no nyane no ɔse wɔtia mu efrɛ abofra no efrɛ etia mu frɛ sɛ Ewurade me Nyankopon enti Elijah ebɔ mpaye sɛ abofra na wawuo no won samra nkwam me pa chotio Elijah enim se abofra ne kra afri ne mu ewo baabi enti hwe hawa Elijah ebon mpae wase o tim frɛ Awurade se ana Elijah tiam frɛ Awurade se Awurade me Nyankopon abofra kra nsambra ne mu ma abofra yi kra anya dai nsambra that means Elijah no ebon mpae abra abofra na wu no Elijah nim se abofra ne kra ewo baabi enti obon mpae se abofra ne kra anya dai nsambra ne mu ensan embra animu that means ne kra ne wo baabi
bi ya osaba back to nipadua ni mu enti mo bi meka nkyerɛ wo sɛ nipa wu a ɛno ano no ne kra no eni ba bia ɛyɛ nkontompo ne ahombɔne nkyerɛkyerɛ tie ni ye pa de enti asankyerɛkyerɛ ne ɛkɔ ne sɛ bonsam nim sɛ wo no kro na wo mu no a ɛde ehu bi bɛhyɛ wo mu enti Genesis chapter 3 de bonsam yɛ ne sɛ ɔma Hawa ehu na ɛwɔ aduaba ne tie ni mu no ɔma ne firi Hawa mu sɛ de bɛyɛ Hawa ɛɛto mmara no a enye de ho ɛnoa bi ɛna ɛkɔ so no Elijah ɛbɔ mpaye enya ne owufo ɔsɛ Nyankopɔn sɛ Nyankopɔn ma nipa ne kra nsa anya den ensamra ne mu that means ne kra no ɛwɔ baabi yɛ den ɛkɔ asɛm ne nyina no eti ne titi nyina ne sɛ Elijah nim sɛ abɔfa ne kra ɛwɔ baabi a ɔbɔ mpaye sɛ ensa anya de embra ne mu yɛhunu sɛ Rahel so ɛwɔ no Bible ne ka sɛ na ne kra yɛ den efri ne mu that means obi kra efri ne mu a ɛne yɛ kasa oyewufoɔ obi kra ɛwɔ ne mu a mepaakyɛ yɛ kasa ɔyɛ ɔteasefoɔ na ne kra efri ne mu amoa yɛ owufoɔ no asɛmbisa ne sɛ ɔwɔ baabi kɔ anaasɛ oni baabi kɔ ba ɔyɛ fa another example bi sɛ deɛ Acts chapter 20 verse number 10 abra na Paul preaching ya obi a friend sɛ article 80 preaching na preaching na ɔtie no preaching afa no pa na nso na n'ani kum ti auto nkono and wo free soro ebete hweye na wo ma ne so no kwa verse 9 Acts 20 verse 9 was na brante bia lididi etiko abrante bia ye fra no atiko hete mpoma ni mada hate na ote empoma ni ma wada hate esanse Paul kasa che esanse Paul preach na wo kasa che ye nti wotonko fira bansoro no so akwa ne tonko efri abansoro ne so hwe ase eba be hwe ase na wo ma ne so no na abra wo pagya abrante no na wawu na abrante na ye dey na wawu tie ne yo afi Paul ebebo mpaye na Paul ebebo mpaye no obese Nyankopɔn sɛ enipa na wawu no emra nkwam yentie die osoma Paul ekai na Paul sane kobutu ne so ana Paul sane kobutu akwa ne so hoya na tu ka sɛ ana woye no atu eka sɛ monya jejeje na ne kra woni mu na ne kra ye dai that means enipa ne wu ye no ne kra firi ne mu oba ompa ye ema oba nkwam no ne kra sa ye dai abani mu de pesa wote ase ne sɛ enipa na wote ase ne kra woni mu oyote asefo ne kra ne afiri ne mu a waye owufo that owufo ne sɛ obi a ne kra ne afiri ne mu na ne kra ne afiri ne mu no me pa chaw o baabi ko anaso oni baabi ko ana ne ka ne firi ne mu a onim hwe onim baabi a o bia asembisa nana me pa chaw the question is say asembisa ne dia ene ye nhwe twerɛsɛm nim na Bible no ɛma yɛ asɛm no ho emuaye as simple as ABCD yenti asɛm bi agenkwa mesi akaye ɛwɔ Luke chapter 12 verse number 16 going na Kristo ɛka ɔdefuo bi a ɔno wanya ne ho na wɔn penya meso mpa abrabo tie Bible Luke 12 verse number 16 Bible kasa wobu wɔn bɛsɛ ɛna wobu wɔn bɛsɛ onipa bi ɔyɛ ɔdefo asase onipa bi a ɔyɛ ɔdefo ɛwɔ asase so sɛ nipa no wɔso aba pii no osusu ne tirim sɛ ɛna wɔ planning ne tirim sɛ menya dɛ efiri sɛ ne deɛ mede me no ba yɛ besie na yɛ ya ma menim baabi a mede me no ba yɛ mpo ebesie na ɔse ɛna wɔka sɛ gye meyɛ nie okay menya idea bi ade a ɛwɔ sɛ meyɛ nie medwiri ma asan me warehouse na mesi akɛse na mesi me warehouse na kɛse ɛhɔ na mede me no ba yɛ ne nyinaa ɛhɔ na mede me no ba yɛ ne nyinaa ɛne me nneɛma nyinaa ɛne me nneɛma menya nyinaa ebesi na maka kyerɛ me kra sɛ na me wie a tie ne yo ɔka kyerɛ ne kra sɛ ɔkra wo nneɛma papia wo nneɛma papia wɔde asi ama mfirihyia wɔde asi ade ama mfirihyia pii home didi nom na bontaw yam na wo po ɛntɔ wo kyɛm Onyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ tie ha yo otumfoɔ yawo a onim de asi wo wu akyi tie asɛm a wɔbɛka otumfoɔ yawo ɛka kyerɛ ɔdefoɔ wei a wɔnya ne ho nso wɔnsuro Nyankopɔn wɔnhwɛ nyameso mpa abrabɔ wɔnya ne ho wɔnhwɛ te ne abrabɔ na de onim ayɛ de obedi de ɔbɛnom ya Matthew chapter 16 verse 26 ka sɛ onipa nya wiase nyinaa na so wɔhwɛ ne kra emfaso bɛn ɛna ɛwɔ mu yentie Bible Onyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ ɛna otumfoɔ yawo ɛka kyerɛ saa wɔdefoɔ yi sɛ ɔkwasea anadwo ya wɔbɛgye wo kra firim sɛ mepa kyɛw tie ɔba bɛwuo no Nyankopɔn so ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛgye ne kra ɛyɛ dɛ bɛn afiri ne nsɛm that means ɔkra no ɛwɔ mu eti Nyankopɔn si ɔbɛku no ɔgye wo kra no ayɛ dɛ bɛn afiri wo nsɛm that ɔyɛ wo kra no afiri wo nsɛm ɔsɛn ɔkra no nso ɛnam sɛ wɔyɛ invisible yɛmfie ne hu no eti akwa ɔde sɛ honhom pɛpɛpɛ yɛmfie ne hu no ɛno nti ɛna ɔsɛnkafoɔ 12 verse number 7 can say after enipa wu akyi on say Nyankopɔn say wɔbɛgye ne kra firi ne nsɛm na agyapade a wapɛ no ɛbɛyɛ hwan dia that means si agye ne kra firi ne nsɛm a Nyankopɔn yi nipa ne kra afiri ne nsɛm na gasa ɔbɛyɛ owufoɔ ɔyɛ owufoɔ a asɛmbisa ne sɛ ne kra no ɛkɔ baabi ana ne kra no ɛnkɔ baabi ɔsɛnkafoɔ 12 verse 7 wɔse na dɔte asane akodote ɔse body ne deɛ
wunya wuyi a body no de ye be sa de akwasiye akwa fom ko sha asase ase doti ye be sa akwa doti em sade na etie kane no kwai na ho ma sane akwa afei wo kra na ye wuso na eye spirit no eno akwa hwan a that means o kra no go baabi ko anene baabi ko e wo baabi ko quotations we ya yakotu ni nyina ma yete ase se after ewu achi no o kra e wo baabi ko na baabi a o kra no woko no e depend wo abrabo a wo boye wo wiase ana be kire se wo kra no e kwa wo asomtwem anasa wo kra no enko asomtwem tie ni yo me be ka ahotiefo bi wo ho asem a kire wo but ansa na no hwe disem chapter number 6 verse 7 hwe se owuo na asamade ye dey edi na chi me pa che asamade na chi that means say owuo ne fa hwi a odo wo kra na kwa hefa asamado na asamade wono mo no ye wo two places ne say yo baby a wona ye de tene no ewo and ye wo baby a wona ye bone so de be ewo etiment na se hu nwie na meka say o me hu yanka enu ti na wasa wote ase no wo no kura ewo mu said ye be ya wo be hu hawa ewo sa wo sum nyankopon yi ekoduru kan hwe ade Revelation 6 verse number 7 no hwe hawa owu etie was not this one not so nine no me pa cho tie o according to Bible the Bible cheche ne ye kire o metena wiase we mu emebo bra wo pemewu enkwankwa da free say o betwa atemu dansa dabi nya sanete wo kra no e wo baabi kɔ ya se wa mo bra kronkron a biewi ba fa nani ase obo bra kronkron so de ene wo home asomdue mu akoduru ebra atemmuo da bede ebeso ye the Bible no e ba be compare ne ma ye nyina ya te ase we o be kire ewuo a e ba beba ewie bremu a ebe ye ewuo moroso na o be kire hawa enipa wu etie the Bible Revelation 6 verse number 7 ba mo kasa what is one to 9 no otin so anu etoso 9 no ano no metisotias 4 to 9 otin se otiasefo a otoso 9 no se bra na me huni ana Yohane si wo hunu ye na hwe konsunsu bi oponko bi a we askala eni na de otense wo no de wote sa ponko ne so no de ni owuo ya fra ne say me pa choti hayo the Greek word for hair and say ewu achi ba bia wo be kro no me pa chaw edu pempenso a e wasa wote asem bi ase ye wo Greek word a China ana Hades ba ko ye adakamra na ye do wo hyem no ana ba ko nso so ye baby a wo kra na ye de be eko etu nipa wu a ne kra no eko baabi ana body ne nso eko asase ase ba chi Bible ne de aya na we ni nyina asamado we ni nyina asamado ansa na asamado no honom nso ye sanso baabi a wana aye papa no ehumi asomdue mu ene wo baabi a wana aye bone nso ehunu amane eno nso ewo honom enti de wasa wo ne me yete ase ni o se owuo nden wase oponko sunsun bi ni ya de otense wo no de wote ponko ne so no ne di owuo ya fra no owuo na asamado di nachi asamado ye dai di nachi heyo asamado we na edi nachi me pa cho eye ho na fam grave a ye tu amana edi nipa akwasho ai na edi nachi dabi eye place a owuo ne fa wa odo kra de be ekwa akoto sa place no edi ai so okuafo a okwa afuom na okura wo sekan na okura wo kenten edi so otu banche a wo de banche ne beto kenten nim edi so owuo ne fawa o baabi a wode o kra no se de be ekwa akoto na baabi a wode o kra na ekwa akoto no egu ahodo mienu adasa wo ye papa anasa wo ye bone entie ni nkan enko wo mu a wo mu ye papa no owuo ne fa wo hwi a baabi a wo mu kra de be ewo verse number 9 Revelation chapter 6 me pa chotie enti ye wo place a chi ne fra na samando but English ni be friend hell be friend grave ni but we the Greek word na ye wo China and ye wo Hades we Hebrew word nso a ye Shaul sa Shaul no ni nyina no so refer to ye baby a wo kra ne beko and at the same time so no baby a nipadua no be de be e ba kosie no enti wan hwe ya wo be ye confused I was sa enchechiremu we mu enti ye besa wo te ase se onipa wu a obadi we no wono ye na kwasa da kamanam ana wo kra no nso o baabi a bede ebeko eno nkomo ne pese wote emu ase yi na boa na eboa kan hade Revelation 6 verse number 9 sade ya ba ya obati ase se nipa wu a o baabi a ne kra ne kono ye tako ahotefo o mo ye de tene aha Yohane nyankopon ma ne hunu baabi a wo mo ye de tene bo bra kronkron aye enwuma kronkron no baabi a wo mo kra
ewo after omu wachi. That means onipa wua ne kra no wo ba bia de be. Ebeko. Put the Bible. Revelation 6 verse number 9. Baba mon kasa me pa to wait. I was say with the Bible no compare asem no. Yes. E ma was some doctrine any duty. E ma obi gidi any duty. Na fair John chapter 3 verse 34 si die Nyankopon asoma no. O kan Nyankopon dey asem. Amanfo bi se odi nipa wu anu ai de be. Na wawu. Ne kra nko ba bia gisa atemu dem. Yemu say Nyankopon asem say Yohane Nyankopon bia won dia na hu ye Ephesians 6 verse 9. What's not in so na to sunum na no. What in so anu to so enum na no. Wona Nyankopon asem. O se wo hunu wona Nyankopon ya we nasem. Ne wona danse bo di enti. Ane Nyankopon ya we adanse a wo mu di ye nti. Kunkum na kra furu bucha na se. Kunkum wo mu de be. Ya kunkum wo mu akra tie ne yo. Me pa to physically no wo mu body no. Eni asa so yesia manapro. Yesia body na manapro. By Yohane si wo hu wo mu de be. That means after say yakom nipa na nipa ko Yohane ono and the 12 disciples one the last person owu late kura. Enti wono no woni masuafo na omodi nka ewu te se wono. And Nyankopon ma ni hu te se Paul muni Peter muni de kanfo na wo mu di Kristo hu adanse na ye chi wo mu eku wo mu. AD 66 na Empranaro ekum Paul and wasanso ekum eye Peter and okunkum nkrofo bebrebe eye Nyankopon adwumayo no eboafo enti sa nkrofo no wo mu wachi no omokra ewo baabia eye atwene ye tienio because yekosu Luke 16 verse 19 no me pacho Luke 16 verse 19 ye fast aso wa bahanam Luke 16 wo be hu se ahote ne wu a ye wo abofo a ebeboabo ahotefo na no edom ko baabia ahotefo na awu no omokra ye de be ewo ye bese de Bible no kirew na wote ase ye na bibia eye simple emaye kan ha de me Luke 16 verse 19 tie Bible what's not the forbid na ase wey amanfo fa ne say eye story yes but me say Nyankopon ya odo ba mesia no wona Nyankopon de atemmuo ama no wo kan John 5:22 a was eja no emu atan nemom wode atemmuo ni aso wode atemmuo na se oba no ensa se woni yani ni ese woni oba ni ni se di wodi eja ni no enti oba no ekuta atemmuo enti Matthew chapter 25:31 no aginkwa mesia se atemu dem wo on ne betena se abu atan enti di obetena se abu atan no ono na ekasa cham no mienu se sei ena etie ahana obedu odiba Luke 16 na Pharisee no na Yesu eka ensem bi kire omo edefa sikani brown se yenhwe hu ye na honam adapade a entene ama ye side edi Pharisee no eteye no ene omu sire Yesu verse number 14 verse 14 what's in the Pharisee no we sikapa 14 wo mo ye sikapa no te Messiah asem no what's no wo mo sire no ase what's na o Yesu ka kire Pharisee no se moye wona we bu won ho pem wo mo bu won mo ahopem e woni pen naso Nyankopon naso otumfo ya wade woni makomam oni mo hefa makomam yes enti hanamo no Kristo beka asem bia kire omo se sika na wo mu edi echi no se omo ansa kire na omo wu a omo wu achi omo wo problem ana ode ba verse 19 Luke 60 verse number 19 where asama agenkwa Mesia na eka se nipa wu ne wawu anka Yesu asem wei enka obeka ne sei se ne nka mfa kwam Kristo ne nim de besi e wo wu achi ana obaso wo kire wo se abra wo wu awie na wo kra no e wo ba bia e kro no sa wote boni mu amepacho wo besofa ti Luke 16:19 se na Mesia ne kan what's not the forbid na ase odifuo bi tena ase ya atade kokko na o se atade kokko ene nyura pa no odi asetena fefe na odi asetena fefe agina ni da bia ohia ni bi so tena ase wo fene Lazarus ha wode na koto na bobo ya de na koto sikani na bobo no ha wotutu akuro na kondo se na Lazarus na oyo hia ni ne kondo se wodi popo we fro de fo no puno su wodi empropro wana efri odefo no table su gu fom no wodi bi nanko me nanso kama baba tafani entrimodenti de ne krama bedie kura won pese nipa ebedie obi o yese ya tambat omwa hiafo ti Kristo kira wo se wa wo pu nipa emwo mpoche nipa na wo ya yemonwono na wo yesisie na wo mwo nipa no one day once akira table no ebetene ti se na agenkwa Mesia eka etie Bible basi no man na ni so asama abra o man na ni so wo hefa asama don ti heyo me pato wa jampo verse 22 what's na eba say ohiani ni ye dai ti hayo ohiani ni ye righteous person according to yagenkwa Yeshua Mashiach gidie no ohiani ni wu ye no ede na si wo ye wu achi ai kokokoko me pato ti o ohiani ni wu ye no abofo be ye dai Nyankopon abofo abesoa no eko Abraham de be that means obi biara obabra kronkron no
uwachi no nyankopon bofo besoa ade ko place a yefra o sade be Abraham kukum tie ne ba papo abofo eba besoa enu nti Psalm 50 verse 3 to 4 no verse 5 no verse 5 what's mo baba ma ho tefo anoma me wana wanam afore poso that means send nipa etiase o yewuachi o atemu da na ben na bamu no nyankopon abofo ewo responsibility say o mo boabo nyankopon ho tefo ane dey ema no etia ye kasa about ahotefo wuachi dey na sie obonefo wuachi dey na sie eti hanom no wo say Onyani Lazarus ni wuye no. Abofo beswan. Abraham kukum. Eko Abraham kukum. Na odefo ni so wuye. Eno odefo ni so wuye. Na yesie no. Oma na ni so wasama. Ti heye o man, that means odefo ni so awu no. Owo place a wana ewu o mo kra kwa asama do that place no. Womu ya bonefo no. Womu ni anitiem. Womu ni eye eniema ye papa mu. How ni amane na eto wo. We achenkwa mesi akasa. Wo pangini jari wi na esu ayede. Asa. Yetie Bible. What's no oma na ni so wasama no. Odefo ni man na ni so ewo asama no. No eninyane mu. Na o wote be. How any amane mu. Yes. Aha Kristo kasa about yewuachi. Aha ne nka Yesu nim se nipa una so awu anka no ane sanka odefo na mane no ebe compare amane ba ne so watemu dam. Kanya no ano. Sanka una nko awu a kanu sanka nyankopon do ba mesi an be ka se emu atemu da ni duru ye no odefo no eko eye obunsam jam ana Lazarus so eko nyankopon ahenemu when there was right after mu nyina awu achi no abofo beso a Lazarus wa ye papa no eko Abraham kukum ba bia hotefo krai de ewo ana odefo no de wono de o man ni so no no enunyane kese mu afei ana woto nkra se sukom ni amane a wo mu nti yensoma Lazarus na won kwa asase so mfa ne sankobo nsuom na anase won fa ne sankobo nsuom enfa mesi ne katrema so na ohunu amane ewo ojaframa ni mu ne wuachi o anya atemu de masam na Yesu ka ne wuachi wose wo ohu amane and wose that means satama we ni hunu amane na ewiase guso kwaso ayenko na wieye enu nti na later no Abraham ka chane se da bi kai se na wote ase no wani ji na Lazarus ya na wura hoyi afei na wo wura ho na Lazarus wani ade be aje ena akwa ne se ena sa na tie de ayenso mankwa asase so no wa busuafo bi a omuya 5 na nkodi wona dance ye Lazarus nkonkodi wo ma dance ye wonso mba ni nyane ye mu hayi se de be ya wo munso wuachi no omo ma problem ni mu that means Kristo kasa ni is about right after wuachi baby a wo kra be ko wada say we good and now we bad no wo munso am happy honum no ka say o Mose ani edifo o Mose ni edifo no kire say the ejira to preaching na ye the laws and the prophet and the preaching eti eni a wisa wade mokro no eni na ye mbra na ye edifo no nyankopon ba mesi ya no de ono wo de ato ne ba se wanko ato mbra na nka wo ko sayem no nyankopon adom se bra ne nchen back wo ba ne nchen o se go and sin no more go and sin no more that mean bra be di nyankopon asem so as simple as ABCD eti we ba bia wo kra ne be ko no ana ajenkwa mesi ya kirechire mu se de be ya ye betumi ate ase eti ya unu se odefo ni wuye no ne kra ne ko ba bia abonefo ewo na owo problem mu sa na Lazarus so ye de tenso abofo ebesoa no ko hefa Abraham kukum eti Abraham kukum no wona o ya akronkronfo na abofo so o mo ko ho ewo wo mu ewuachi no ana eye Edisem 6 verse number 9 Revelation 6 verse number 9 ya hwe Yohane wo so wono huhu won so hu bi tie ne wo de Yesu de ne kwa na ade won tie ase a Yesu na kwa na asan so ma Yohane ebehunu bi na master himself de kwa wan tie ase na nakwa de na beti ase tie Bible Revelation 6 verse number 9 maba mo kasa watin so na to so num na eti watin so anu to so enum na no hunu wona Yohane say wo hunu wona Nyankopon asem o mako preaching Nyankopon asem hene wona dance wodi yenti o ma di Kristo hu adanse yenti wakunkuma na kra fa chana se Acts chapter 12 yekumu John James ye John enua yekumu no ye Kristo adanse yenti Yohane anasempo no edi kan from John the Baptist ye trinity sa so na Paul wono se trinity Peter ye bona senior ni ti ehwe fam eti wose wo hunu wona Nyankopon asem o Nyankopon ya we na se ene wona dance wodi yenti ene Nyankopon adanse a wo mudi ye nti wakunkuma na kra fa chana se o hunu wo makra o ma ye kunkum wo mu no atem da nya ma ye no wo hunu wo mu kra ewo Nyankopon afọ de buchi anase na wode ne kase tiam se me pato nipa no ho na mfam wo am yesi na so hu mensie wo budeda eti me pato wo Bible ne say Yohane say wo mu a omu ewo na omu kra ewo atwaneye no wo mu de ne kase etia mu se hebrade say wo mu mawu na omu atwaneye no ba bia omu rest in peace no wo mu se da bi Nyankopon
ye nya rank wo bu aten na ye chafa na wo sha ye bono wo di amaye eto mo ka che otumfo ya we se ewurade kunkuni ni alokofo wa wo ye okronkron na wo ka nsama wo ntwanto na wo ka nokore wo mu aten enti atemmuo na wo ka ye no enti wo mu aten na wonto wona wotete asa na wo ma wo te ewiase a wo mu kun ye no atemmuo a wasa ode ma wo mo no wo nto wo mo hore ana na wo mu biara tarifika na ti me pacho ha no at that time no sa krofo na wo mu kasa na ho na fa mu mawu na mu wi ba na wo mu kra e wo baabi ena nyankopon yawe e ma wo mu nyina atade de fita ka tere wo se ena me pacho obi a wawuo na nka woni baabi a yetumi kasa kire no tabia e ka na nyankopon sa ka kire ahotefo na wo mawu na abofo abesom kwa Abraham kukumu no wo mu Abraham kukumu no nyankopon ka kire wo mu se wo mu bretie bi pio that means baabi o mu wona ye Abraham kukumu na o mu kra ne wo no wo mu home na o mu home wo mu home na o mu home good that means ya kasa wo hoteli biewu na wo kwa asumdwe ma ko home a that means eye Abraham kukumu no ena ne kra ne ewa twen adachi atemuda eti wo mo home say wo mo kra ne ewo atwenye twen dachi nkwaje ntina ya mo bia atade fita ene ye ka kire wo mo say wo mo bretie bibio wo mo home ebretia bibio enkosi se wo wura kwa ne wonu ya ma obeku won te se wona no do wo mo nso beba akire nso a ye beku wo mo te se mo amawu no so do be de be that means nyankopon pese akira bia ye ne dia wo mo ye nyankopon krofo no wo mo dodo nso beso ano ansa no wabu aten ne wanya ne san krofo no ene wona eti ase ne nyina akoma wo mo chefa asembisa ne nyina ne se at that time na Yohanes wo hunu wo mo no wo hunu wo mo gidi padua ana wo mo kra ya ma wo mo atade fita se wo mo home ebretia bibiem e kire se wo ma abofo besom ko Abraham kukum wo mu wachi no o mo ho aye de be home afa ya hwe December 14 verse number 12 Revelation 14 verse number 12 si haye eti ba bia hotefo ekra ne kono ya Abraham kukum no wo mo ye de te no wo mo home e wo ho o mo rest no that means nipa bian dia products aseso na so mo kra ne e rest e wo ba bia wa hu se wo ba bia o rest na wo twan bibi e wo ho kan kwai Revelation 14 verse number 12 what the Isaiah 57 verse 1 beka ho okay sa rest na o ma tade fita wa December says na kan say wo mo home ebretia bi bieu that means it was say wo mo sa rest wo mo home ebretia bi wo mo kra o baabi na nyankopon no mu din kita ho wonte ase kura na me pa chaw se de nyankopon asem no kurinte wo so ye dey wote ase tie Bible Revelation 14 verse number 12 ba mo kasa hana wotefo bo aseto o se ahana ahotefo bo aseto ye dey that means ahana wo yahutini a wo se wo boto yam abra wadi nyankopon ya wo asem so no kuremu no ahana ahotefo bo aseto ewo wona mo kura nyankopon hyede edin kan wo ma omukura de be nyankopon hyede one nyankopon yawe na hyede that means ya kasa obi yahutini a eye de okura nyankopon mara nsem diswo okura na hyede mu kwai ne Yesu gidie mu ene Yesu ha mashak de be eri so temi kura nyankopon emra nsem ene Yesu gidie di bom de bobra na wuwu achi no yawe de beto December 14:13 na me pacho na go ne di kan ko verse 13 no yanko na meti ne bi firi sura ka se enti hanemo no ahotefo na obo aseto wo na me pacho wabobra kronkron no tie wo wu achi no wo se wote ne kase bi a eka se kire se yan kire se ihene wufo wo awurade mu me pacho tie o enhyira ne ehefo awufuo awu firi awurade di mu omu ewo awurade de be e wo firi Woma wo hefa awurade dim that means woma wo awurade dim kire say 2 Corinthians 5:17 say obi ba Kristo mu a that means woma ba ya bode wo fro ba bra kronkron etimi di nyankopon asam so e wo Kristo gidiem di nyankopon mara asam so no mutimi wui no kwante ne ewuo mu no san krofo ne ho asam e na wo ka say enhia ne wo mu a omawu awurade dim mu efisi seriko me pass ya ba bia wu achi no okra na eko kwai honhom ne say na honhom ne say ane wo ba humi afiri won brem me pass oba ye dey wo ba humi afiri wo mo wo no kro ne tini mu wo mbe dey wo ba home wo mo ba home afiri won brem afiri wo mo brem onyuma di wachi na wo mo nyuma ye dey be that means wo wu achi no wo ko home na onyuma ye dey me pass oti onyuma na edi wachi wa akwada kamera nu edi wachi ade wakwa na enti unyuma na wo ya na asase so no na edi wachi nti na ekere se wo beko benkum ana beko nifa wo beko Abraham kukum ana beko babia odefo bonefo no ewo no because eye unyuma na edi wachi nti na ekere se wo ya righteous person enti Bible say
enhyira ne wɔn a wɔwu awurade mu efisi se kɔ wɔn ne se ane wɔbɛhome afiri wɔn wɔbɛyɛ dɛn wɔbɛhome afiri wɔn yɛka di sɛm 6 verse 9 no yɛma ɔmo wɔ Abraham kukum mu yɛ ahotefoɔ no yɛma wɔn kra atade fitaa hyɛ yɛn yɛka kyerɛ wɔn sɛ ɔmo nyɛ dɛn wɔn home bretia bibio wɔn home bretia bibio that means ahotefoɔ bɔ bra kronkron no yɛma wɔn atade fitaa sɛ ɔmo nyɛ dɛn ɔmo home saa atade fitaa no yɛde ahyɛ body na aporo na dabi ɛyɛ baabi a ɔkra no yɛ dɛ bɛn ɛwɔ no enti yama watale fitaa sa home no ɛno na December 40:13 ne ka sɛ wo bɛ home afiri dia bɛn wo brɛ mu wo nnwuma yɛ deɛ edi wachi nti wo nnwuma de di wachi ɛwɔ wo wachi enti wo nnwuma de wachi nti ɛna kyerɛ sɛ wo bɛkɔ Abraham hukum because wo bɔ bra kronkron wo amma bra pɔne enti ahoteefo ebewu a hoteefo bi ebewu a yɛmane yɛ awɛ sɛ ɔkɔ baabi tie nie mepakyɛw sɛ body na wɔ asase so mepakyɛw wonam fam ewudom eni asase so ewa haya ewudom eni asase so safo se eni asase so eti pato se wote asase so na se wawu ni ade body na kwa asase so pato wafura asase so dabi da so wa asase so asase so na wo but anam sa hotefo no wogidie se wo mu wo omu kra no wo baabi konti no wo ba wo se obewu a oka no asif se okọ baabi tie ni e papa mbe kotu amwate ase yan for example back Isaiah 57 verse number 1. Now the Luke chapter 2 verse number 25 going. Now they are compare. The Bible. And we take for no December 6:9 and 14:13 say, "Womu ehome ewo asumdiem." Wamba home afro hefa. Ombrem bi ko mu kwa asumdiem no. Wo kra no ehome. That means woni atete biara, woni amane biara, o twen eda Nyankopon aban bepom. No akwaje owu sɔreɛ mu no watima konya ahene a yɛsiesie ɛde ama no na mo wɔn na tena wiase di bɔne ne de me part according to Bible wɔn home ɛwɔ asomdue mu da ɛhɔ so yɛbɛka hɔ no masɛm tie Bible me part Isaiah 57 we yɛ kyerɛ baabi ahotefo wɔ mu yɛ de bɛyi wɔn mo kɔ yɛde Bible ne kyerɛ mo ate aseɛ ka ha de Isaiah 57 Bible kasa verse number 1 no yɛnkɔ wɔse ɔtini ni yira ɔse onipa ɔyɛ ɔtini ni no asase so otimi wu anase wɔhyira obiara fa nhyɛ na kuma mu obi amfa nhyɛ na kuma mu da wɔfa mare papa ye fa mare ma ɔmoyɛ papa efra asase so de bɛyi me pa chotie wɔfa mare ma pa de bɛyi ye ka sɛ ye fa obi akɔ a ɛkyerɛ sɛ na kyɛ sɛ okɔ bɛyi oh heya da bia bra sister me bɛ sɛ wote aseɛ sɛ ɛma wɔsom doctrine elidi wuti ɛma wa agbene ne nwuni ntia de ya kyerɛ no ebedi udem ɔse wɔfa mare ma papa yɛ de me ba chaw obi bi wa abrochire no ɔse mbɛfo akɔ a ɛkyɛ sɛ wote ga na hɛ nanka wo ne ekosie wa asase na okra ne nkɔ baabi a ɛse afo akɔ dabi wɔse wɔfa mmarima papa yɛ dɛn that means yɛ fa okra de wakɔ baabi afɛ yɛntie Bible wɔse wɔfa mmarima papa kɔ wɔfa mmarima papa kra ɛde wɔn kɔ na obi ara nwene ho ɛba sa obi anwene ho bɔne a ebia na bɔne a ɛbɛba enim ɛbɛba nipa kro na nim nti sɛ otini ni fikɔ sɛ Nyankopɔn amfa na mfiri hɔ a ebia na bɔne kɛse bi di na nim a ɛba ne so ɛno nti na wɔfa mmarima papa ɛkro na nam sɛ ahoteefo di nkan wuo no December 6 verse number 9 ɛne December 14:13 ka sɛ wɔn mo home wɔ asomdue mu nti oni papa na yɛ fa ne kɔ no kan kɔ verse number 2 no ɔkɔ asomdue mu ɔkɔ hefa ɔnse wasa yusu ɔkɔ ti hayo me pesa wo hye word bi nso ɔkɔ hefa asomdue mu ɔkɔ asomdue mu kan kɔ wɔkɔ asomdue mu wɔkɔ asomdue mu wɔhome wɔ na yɛ so wɔn mo home wɔ de bɛn wɔ na yɛ so ɛno ne yɛ ma wɔn mo ntade fita wɔ December 6 verse na kan sɛ wɔn mo home bretia bi me pacha ne ho na body na apoda sa so ne ma na atade fita hyɛ dabi ɛyɛ baabi a ne kra ne yɛ de bɛn ɛwɔ no ɛna yɛ ma no atade fita ɛhɔ so na ɛyɛ Isaiah 57 ne ka sɛ wɔn mo home wɔ hefa wɔn na yɛ so wɔn mo da yɛ so ɛyɛ tietia enti wo de righteous person a wo kra no efra asase so ekɔ baabi ekɔ akɔhome ɛwɔ wɔn na yɛ so sa wote ase wo nte ase wɔ sa netie it is point of death no okra ne free mu ekɔ baabi sa na asam netie etu baabi a okra ne kɔ no sa yɛ righteous person a ɛno ho asam ne pesa wote ase na bibia tumi kɔ nka ɛma yɛ nyina ɛmeba to Luke 2 verse 25 Luke 2 righteous person bi yɛ frɛ no ɛyɛ Simon ɔno nso agenkwa Mesia ɛka asɛm bi kyerɛ no na Nyankopɔn ya waka kyerɛ sɛ onwu da agye sɛ wahunu agenkwa Mesia no wo de yɛntie Bible Luke 2 verse number 25 ba mo kasa na hwɛ obarima bi wɔ Jerusalem a barima bi wɔ Jerusalem wɔfrɛ no Simeon me pa cha me pesa me ma te aseɛ sɛ sɛ obi wɔ Ghana no ɔka sɛ
me free Ghana, that be Ghana here. There be Obi to Kwan, me free Ghana, Kwanfa. Maybe I make a brutally. 80 way, your son and come say your friend Simon. Yes, say, well, no. Oh, Owuo. I just an near Hunwaya. Miss answer. I didn't come and see an answer. Yes. What is your Bible? What's in a hair? Not sure. But maybe we're Jerusalem. Maybe we're Jerusalem. My friend is Simon. Your friend is Simon. Only pay today. Sir Simon, way or your righteous person. A very idea. Nana Opunyanko Pon, Freddy Yanko Pon. Very change that I read. No, train time. I didn't come and see a free Friday. Abba, look at him. Now, Coco yet and say, now, Coco, I actually Simon said, oh, no, who, just a woman, Christo, you rather. I just said, and near whom Yeshua Hamasiaka, or you or two for you when the answer. Home in Manaka, sorry, it is Satan, the years to cross, sorry, yes, and our woman so ma, Simon, Equa, sorry, I'm afraid you soon our for the pass. I'm afraid Yeshua Hamasiaka for Mary. Any Joseph, Eddie, I think come here. Equa, sorry, she was said. What by you said the umbrella, or by you said the umbrella, that means you after or your Bema after 33 days, you know, Leviticus chapter 12, verse 1 go, you know. Yes, I said the one must say, a one son, I was a what they will ban, everything I couldn't go for fee, and after 1 hour, because I had it. What's it, Yanko? Of Fanatona Bassa, it is ordinary class, sorry, you know. And the Seymour, a fagin comes here at Tony Bassaso. Oh, she don't say, I face Seymour near who. Otum for ya wadoba mesiano. Yes. Into obekanfo nyankopon sa afedie obekwa asomdiem. Kan kwen. Ewrade. Afa wu jawa ko akwan asomdiem. Me patoti oba bewu no. Ono Simon nim the state of death. Yes. It was say afei wu jawa ko akwan asomdiem. Wu jawa ko a me Simon me kwan amai dey. Makwa asomdiem. E se litre mu se oba bewu no obefri ha ye dey. Akọ. Seksa word ne nso. Nampacha wo kwa e ho na mbusa kwa chense wo kwa he agwene be na wo Simon trimu ntia o kan say okwasomdiem o ja ne kwan ma na kwa he fa because Isaiah 57 Edisem 14:13 Edisem 6 verse 9 wona ewu omu ya atenefo no omu nyina e kwa kohome o he fa asomdiem eno na Luke 16 verse 19 no abofo beso a Lazarus. Yes. Edneko Abraham kukumu. Hoso no so rase wade ebe. Asomdiem. Yes. Edi anomo Simon babewu no. Kan kwai. Wose. Yanko. Wafane to na basaso. Oshira Nyankopon se. Ene oshira otumfo ya we se. Ewrade. Afei. Wuja wakwa kwan asomdiem. Wuja wakwa me Simon me kwan amma kwa asomdiem. Sadia wo hye me nkom se menhunu odoba Yeshua Hamasiak na menhu no. Yes. Kwai. Efrise. Mani ehunu wo jenkwa. Mani ehunu wo nkwagiye. That means yaje nkwa mesiya no ye fra no Yeshua no kire Yahweh salvation etimi mani ehunu wo de ebe nkwagiye. Yes. Kwai. Awosiesi amanyina eni. Awosiesi amanyina. Yes. Kwai. Kan ye ebema amanamai no so ase. Aje nkwa mesa we Yahweh no Yeshua Hamasiak mesiya no oye ajenkwa oye kanea ebema amanama nyina so ayetay ti na John 9 verse 5 okasa me wo wiase mini wiase han ono anso ye the word e wo John 1 verse 1 ane Edisem 19 verse 13 anu nti na okasa wasam ye menase de ebe kanea because John 1 verse 1 the word no e ajenkwa Messiah Psalm 119 verse 105 say wasam ye menase de ebe kanea enti abra ye preach asempa ne kire wo no that means ajenkwa Messiah ne kanea no e na asere e wo so ni nyina ne se ada se wo beji atum na aye o madwuma ana wo be reject ne ade abufo eyemu baako wo na bechu so de wankasankasa wo pe eti Simon enim se owu a ne kra e wo ba bi ko eti wo se Nyankopon ja ne kwan ama na akode e be sumdiem me pato eye body no ka ho asema nka we ka se wo ko ba bi tapia body na nya se wo enya ekuom enya asase ne so ade be sie enya so bi wan kra ha no bese ese no nkra ha no ma enya nkra ha ya na bese nkra ha ya enti obi tu free alert ekwotena ma obi ampa to wo o akra onya nkra ha no akra ya no ya ka so ko ba bi on tu kwan na say body ne ho asa na ya ka na say body na asase ya so na wo adenti ne wo se wu ja wako akwan ama makwa hefa baby asomdiem that means odi kanfo na Nyankopon krofo na omo rest in peace no e ho na ajenkwa mesi abede ebeko me pato e ho na ma so Simon bede ebeko ajenkwa Messiah we Yeshua Hamasiak no me pato ye nyan nim se owui 3 days and 3 nights me pato ye the Bible no ba be compare say 3 days and 3 nights no e hefa eno owuye no okoye ye tie nie ba papa hwe on say owuye no ye de koto adakamanam tumbu mu ewo asase so enya body ne ho asa na meka Psalm 16 verse number 10 tie nie Psalm 16 verse number 10 verse number 10 mepacho wa kira se ye hwe nkoma ajenkwa Messiah eshefa eye David shefa ajenkwa Messiah ho ne hwe enkom se no so ne mamu na the Acts 2 verse 25 going no
e dia ka ho ka ha de me nia Psalm 60 verse number 10 me pato David and Esenkom e dia fa agenkwa mesi ye ne wuo ne sorry ye me pato body no yesie ni wa asase so ne kra ne nso o baabi ye dey ekọ ye pesa wote ase se agenkwa mesi agu ye no na ne body da asase so no ne kra esa ne kọ hefa asamado na asamado no ye wo baabi ya wona ye pone ye de be ewo wona ye pone no na agenkwa mesi ye de kọ ye yes ekodi wo madanse ye se asempa na omuti dada na wose komudi so na ye de same asempa na bi no de ba wiase da achen eti saa mojo kire kro no e ba omu nchen omu rugete ye no saa mojo kire kro na wanya da ma wiase no nti no wawuo eti na wasenka no watam ni nipa wo Old Testament 94 na etie nyankopon asem because eyo no agenkwa mesia na ti sa wantie no wawu de you suffer the consequence yes I was so di madanse e kire say wa wo pe na ade aba because waka de ya ye dey a kire obeka di Deuteronomy chapter 30 verse 19 was so de nkwa owuo papa ne bone nhane no me asiwanim na wo hyew say fa papa na wono asefo anya de bai anya enkwa kan ha de me nua me pato Psalm 16 verse number 10 me wa me kasa na wonya me kra samado aha no mo no David sem kom de fa agenkwa mesaya no ne body ne ho ene wo say wonya me kra ne wu achi no onyankopon yawe enya ne kra no asamado e wo hefa asamado tio ne body no e wo baabi a eye asamado a e beko na ehonum na owuo no entimi an stop na ma na nka asamado ho because owuo ni asama so de bai etumi tie ne ba papa enu nti ana etwa se obi wu a agenkwa mesi etumi nyane no because nyankopon ama no power eti no ka kire mata ewo John 11:23-24 ne say many owu soro ne de bai ene enkwa etire se onu wo tumi se wo sane kwa asamando osa wo power se osa free esa bass aso bio eti ahanomo no David se nkom e de fa mesia no ho tie me pato ase o se na wonya me kra asamado wo se nyankopon enya ne doba mesia ne kra wo hefa asamado that mean yesu wu a body ni dansa ase so e wo asieye no ne kra ne so kwa hefa asamado okay ye hwe body ne se be pronso a wo se wo ma ho timfo hunu because edikanfo na Yohanes wo hu wo mo wo omo kra wo eye atweneye no na honam fa mo body na ede be apro ba Kristo de news wo mo ne se wo ma ho timfo ne ho tefo no hunu adamu proye ehunu asieye na ede body na koto no ohunu pro that mean yesu wu a 3 days and 3 nights ni so ede opro ana se wo sane kwa asamado so a eni se wo ka ho ye nyan ne kra wa hefa asamado Acts 2 verse 25 see how Peter preaching this gospel first number 25 and you can follow na preach ma hu se wu achi wo ba bia de be eko kan communion Acts 2 verse 25 no Bible kasa na David kan wasem say eti Peter na wo preach and na wo quote the same story aye kan say David kan agenkwa mesi ho asem say me huru otumfo ya wodo ba mesi ya e wo manim ta efri say owo menifa na me hihim yes yeti makoma to me enti enam so makoma eto me yem metachama ho sane no metachere ba ho esane no na me honam so beda enidasuo me honam so beda wo hefa enidasuo that mean honam na ikoda adaka manim wa bra wonda so say obesa yedey asore kanko efri say wonya me kra samado ne kra no agenkwa mesi ya kra no nyankopon yawe enya no wo hefa asamado ha ma kunku ne hu eda body ne nso a eda ne mu no nso tumbu ne mu nso ehunu de bai eti esono okra ekwa asamado ene so no body na eda tumbu ne mu na eno ehunu proye no eti yenkonko busa question say Peter kroye ya o preaching onim say Yesu wu sore ye no sa 3 days and 3 nights wonya sore ye no okwo hefa First Peter chapter 3 verse 19 First Peter 3 verse 19 yambisa Peter ya say ogidi say Yesu wu ye no me pato 3 days and 3 nights no okwo hefa mama ni kaka say bi cho nete asamase na wa limit asamado say asamado no ye ka asamado no eye adakama na ye tunu enu ana ye asamado no na okra no enko ba bia me pato hwe abofuo bi ebedi bone abra ye soma mu firi so baaye no wa time ni mu no wo mo ni nipa benya yankofa wo honam fam ama wo mo tena bre no wo mo tufuo no batan asase so ama yankopa bufuo so tia won me pato 2 Peter 2 verse number 4 2 Peter 2 verse 4 Judah 1 verse 5 2 Peter 2 verse number 4 me pato ya wa say ya ka asamado a eye ba bia wo kra na ye honhom no aya oso no eye de ba bia wo kra na ekọ ananya no because
wo beka Leviticus 17 verse number 10 Nyankopon kan say emaize ni bia nkuma bo ansa nwini moja enu ni moja na yedebe enka ho emfa nka nam ne ho yes because ebi mo no mo sa chi moja no no mo aya am na yese nam no no ma sawe ena Nyankopon se ohunam kra wode ebe emoja nim enti hunam kra ne wo moja nim yes ye ka se wo bia wu that mean ne kra na yedebe efri ni mu yes kra ne free wo mu a e wo ba bia wo so yedebe woko yen konko bi se Peter se abofo bi bedi bone ombe nya honamu ayankofa enema yes ama Nyankopon ema order say yancheche wom me pato say the book of Enoch mu a eye clear ewom the book of Enoch and Jude 1 verse 40 oko 2 sa story no eti dia oba be kan the book of Enoch nam and Jude akenkan a wo hu dia to sa abofo no the same book of Enoch na Peter akenkan ya ohu dia to abofo na be ya so tene no what time no mune honam mu nipa benya yankofa yes enu ati Nyankopon ma order say yancheche sa abofo ni nyina yawe baby a me pato bofo ye honam na we honhom oye honhom good me pato nipa wu anakra na we honam na so honhom oye honhom tie haye yes amanfo de ewuo compare ena eyampa yes tie because first Thessalonica 4 no because body need onipa wu anifu nda honoma say open na onkasa enti wale so obi a de be wada yesa aha bu jane na wonte wo man aduane kwa de sele ni mu a ultimate me say because I de be say de why de be wada yes eno na John chapter 11 verse 9 go you know na Lazarus yare no ya je nkwa mezi ya kan say Lazarus ada na me kwa akoye den akwa akonyane no yes enti ampa me pacho yemfa ewuo nkompe ena me pacho wona wufie wo fie wa abra wasa so da yese wo kro na wo sa nam krom da esida ento de the wo kro compare ena no mpa yes me pacho wo hu obi a wada so da ye na ye de aba echesi na bobo na mada ade cheye no na ba bia ye de ade bobo no eho nyina bia yes we san question say wo dane dem no de he fa na ye chesi no that means what that there ba wo kra na wo ba bia ye chesi no yes me pacho obi wu a ti haye obi wu a yes yes asemasi abaifo ne kun no mowe no sadom kan sabaifo ekum nipa no mowe no a nipa na se abaifo kun no we no aya abusa kwashin se ye kosie no na ne nsa ni ho na ne sa wo na ne body ne ba ashoto enti me pesa oti ase se yes ade na efiri wo mu no sa ade na efiri wo mu no eye wo wada na enam ba bi no yes eno na honhom no edinya link e wo body ne so edi dealing with the body eni tienya abade boss ade na ebe reflect wo ni padua ne da hono no yes enti se ya chechire wo kra no a honhom fam no eno a na besi ni padua no fam enti abai focus o ma wi ni pa enche se ni pa na ekwa kosie no na ne nsa ni ho na ne bibia ho but do cha ne se omo deal with you through so na nya body no ho kwan ewe enya body no mba betama de be awe enti wo wo na chi no na ya tam body no ne ada akwa kosie ba wo kra na ewo body nim no a wo da wotime so da ye se aya na on number bi no me pata ye wo wu so a ono na wo fri ni padua nim akoba bi yes tie ni so de ewuo compare na me pata wo so onan so da hu se wadan so sad na ba bi tai so ko so da e di sa so na ewuo so tie e de se na wo body ni so be wo ba bi o kan wo ba bi aye de be e be ko tie ni papa yes e kwa akwaje na Atemmuo based on abraba opoye wo de kan ha de me pata 2 Peter chapter 2 yenko verse number 4 enti abofo aya honhom yes o kra na wo mu no so mpa so no so ya honhom good enti me pa cha ti ha mo amode mo ka se Bible ne ka sa asamando a or refer to adakamana no o be so che se enti honam fam adakamana no emu ne nyampo de abofo na ye bone ko se tapia o de kan Bible ne hwa de 2 Peter chapter 2 utwa nkontompo di defend on tra o bebre enti ye ma wo hu se sa nkyerɛkyerɛ ne ye nkyerɛkyerɛ a ye nkyerɛkyerɛ bone yes fa se otimu se wo wachi o wa Atemmuo Johnny free bonimu yes o kra no ba bia wo be de be ebeko kan ha de 2 Peter 2 verse number 4 maba mo kasa na se Nyankopon kra bofo a o se Nyankopon yawe anyete akra bofo we bone no Peter na kasa no yes Peter na wadi nka preach with Acts 2 verse 25 going say Nyankopon enya Yesu kra wa asamando na wa ama ne body ne so ahunu pro no yes Peter e wo gidie bi se enipa wu ane kra wo ba bi ko sa so na abofo bi so bedi bone yes abofo ne bedi bone no omo se de ahoma bi akekere wo omo a yedo makwa akoto baabi
baby krono eno ana awufo akra na ye bone so bede ebeko tie bible wase na so Nyankopon kura abofo wa ye bone enti Peter na preach say yes Nyankopon ankora abofo a wa ye bone nemom odi esum ka bi ahoma wadi esum ka bi ahoma hetitire wongo asamado ama ne hetitire abofo na go hefa asamado ama ne hunu brum me fa cha otie ha yemfa no mako na nti asenye clear Peter preaching say abofo bi na ye bone ewo no what time no omune hunam benya yankofa no a omugya omotena bre no yes Nyankopon ma ye tekere wom edi wenya Satan wenya bonsa na abofo no tepia weye another team of abofo bia omuso te atua omude Nyankopon ma ye tekere wom ana Peter say abofo na ye sa na ye tekere dom kogu yefa asamado me pato sa asamado we na dom kogu ye no eya asamado be ya eya asamado a eya adakamana eti abofo na omuye bone de wakogu adakamana mu dabi that means asamado ne ye place bi na sa place no ye wa asamado place ababia omuye bone fo ye de be ekọ eti ho na ye de sa abofo we so akose ehonum esum kabi bubu a ya tekere wo mu kwai se won fansi atemmuo esa yemfa sa nkrofo na omuye abofo na ye bone no yemfa omunsi atamado ntwan de be atemmuo that means abofo ne wa asamado de mo sie twan de be atemmuo ene won so abaye bone no nso wo kra no se do kosie asamado atwan de be na won so ye bra kronkron so ye do wo kwa akosie ewo Abraham kukum atwan de ye wo so wo home Jude 1 verse 5 Jude 1 it is a Peter say abofo na ye bone no Nyankopon me de ahoma de kire o makoto hefa asamado busan question say asamado be etafo say tepia etafo say ewe eya udome eya ba bia ahote abonefo na enso Nyankopon ne kra ne kono ehwa so na sa abofo gwemu nso ya kekere wo mu de omkose asamado brunim sa asamado wojia no ho asam ne ye ka say yes Kristo wu ye no o ka asempa kire ahohom a omu hefa efiase o sa abofo we so ya kekere wo sa so na wona adi bone a wo mbo bra bone so mo so ho hefa ewo fiase ye do mu so twen atemmuo yes eti abonefo a omote bonim no wo mo homa ye omo kra no twen atemmuo ewo asamado a ewo ase kwai me pato Jude 1 verse number 5 ba mo kasa na be pese me kai mu a mawuni ye prekodada say verse 6 verse number 6 what's an abofo we kro ye you know the book of Enoch na Peter kan ye no eno na Jude nso ye de be e kan ye emu na sa story ne wo o se na se abofo a won kro mo mpanyidie because o man kro mo mpanyine ne say Nyankopon mo mutumi because bofo o tena be anya fom ha o tena be wosoro but o man kro wo mu mpanyine ne o mani mu nya Nyankopon de ama wo mo no nemom wo jawara da wo tena be yes o mo free soro say o mo ni ba betena ne honam mu ma ba benya yankofa yes eto mu ja wo mo tena be ya so betena asase so kwai wo de da homa kekere won na omo yes abone no ti hayo de atia ne se no what time no yekum enipa na eye bone no ensuri be se wom ena abofo no so atia ne nso Nyankopon e de ahoma kekere wom kwai wase na abofo won kra won panyini abofo won kra won panyini mo mo ja won na tenabia no na wo ja won tenabia no wode da ahoma akekere won enti sa abofo we na Peter kan say ye de wakogu asamado brumu yes ana Judas say sa abofo kro we no ye de da ahoma ye den akekere won akra won esum kabi mu akra won wo esum kabi mu amada kase na tamuo e de twan da kase de be atemuo we ye omo mu ni hunam benya yankofa no abofo no ye dom kogu asamado brumu ye de ahoma akekere won mo sa asamado we no busa question say eye asiye that me ye wo asamado bia eye rem a wo mu awuo ahohom ekra de be ekoho eho ne ye de sa abofo we so mu ya asoden nso no ya kekere o mu so de be akwakogu enti 1 Peter 3 verse 90 ti agenkwa Messiah 1 Peter 3 verse 90 Peter kro ye be preach say abofo na ye kekere wo mu dom kogu asamado honom no the same asamado honom nso wo mu nso ye bone no watam no nso ani wo mu di kan ye bone wa di kanfo ni ngina mu nso wo mu kra no nso ya wo mu so wa fiase me pato honam fam obi da prisoner enya hard labor yes enya jumaden it is a hon fam no nya pon clarify wo say wo da fiase wo be fa ho adi wo be bre papa ti obi kan say wo huna ma no wo hefa asamado e wo jaframam tie ni ye mfa ni agro ma enchekire bi na da tie bible 1 Peter chapter 3 verse number 19 yentie die Peter ekon ye di nka hu say obi ka kire wo say asamado ye da kama no nko nyansa nim kire say wo say abofo no so ye dom koto hefa asamado eno so e ya da kama le ngugum da bia that means ye wo place bia
your friend de ba de asamado I know what see a place one a ya bonefo e wo bi yes and e wo places so a one e wo ya kronkro for so class ya de be e twen look at some ni nyina e yemu wo achi e na okra e be ko wo de tie bible me pato first Peter chapter 3 verse 19 maba mo kasa adumu so na okoka asem o say yesu wu ye no ti haye yes abofo ne edomasie wo hefa asamado Kristo wu sa 3 days and 3 nights ni mo no jewe ba bia Kristo kra ekoye yes wase no musu no okoka asem o say enu so nti na okoka asem he kira ahoma wo fiase okoka asem ne kira hefo ahoma wo fiase okoka asem pan kira hefo ahoma wo fiase ahoma wo hefa fiase the part we nya angel no angel no ye part of ahoma wo fiase ba nya omun ko a ya wo nipa nso omun nso awu nso a wo mo kra ne nso ahwede be akọ afiase eti bible ni be go further ose Peter na miamu sa abofo na ye bone nso ye do mu kra akọ asamado akyekere wo sa na abonefo nso kra nso asamado okro na yes ya omo nso etwen atemmuo na omo nso etwen ewo amaniem ka hwade okokasem kira homa wo fiase eti Yesu wu ye no sa 3 days and 3 nights no okoka asem pa kire ahonhoma wo hefa fiase ye hwe sa source kro no kwa tete no sa source no eye source tete no we ya aswodenfo abra nyankopon ka kire Noah ewo Genesis chapter 6 chapter 7 say Noah enya adaka no yes nyankopon nya abotra manipa at that time eti Peter ede sa ade na lenke say abotra nyankopon nya aye ewo Noah time no yes eno na Kristo nso nyankopon afa no so anya ewo Yebrem eno ti na Luke 17 verse 26 no ya de komisi aka say said Noah na ne ye no sana onipa ban na so be de on say onipa ban ne na nso yes sakra wagina obi se bible ne kwan ne kore obi se atem obi akwan de emma tinna first 2 Peter 3 verse 4 no yes o kan say ebinum ba be difa ka say ne ba kora ho bo se wo hefa na free say ejanum koda ye enema nyina te say de yete that means ebenya nkrofo a ebe difa wo afa hwe 1 Peter 3:19 no was enu so no koka sem tra wo eti Yesu wu ye no ne body nda asa so no me pa wo yes say yes na ye wu sore ne nkwa yes sir I was John chapter 11 ye first kan verse 25 John 11 say onu ni wu sore ne nkwa de ya ene ate bia onu wu ye okom na wonya akwa sa sore ye no sa ne yansu ewu e be komuni ansu asore de di akire eni say yes wu ye ne kra ne ko ba bi abana ne body eda asaso de ya yes ane ade da ka cham say me dem wu me kra nko ba bi ya enye wu okro na wo de tie bible John 11 verse 25 ndu ba ka say yes wu ye no ne kra nko ba bi ya na wa yera dabi wose wo ka asempa ne kira hefo ahoma wo fiase ande wo getum say Yesu awu but ne ba to Yesu de be na e kasa no na kwa me ba to Yesu de na e kasa da bi wawuo no yes ne de be na kwa asama de kasa ye ne kra anya ne kra na body na sa so ada na ka cham say dipa wu ana wo ni ba bia ka hade me pa to John 11 verse 25 verse 25 Yesu se ne say ajenkwa mesi aka kire Martha say me owu sori ye ne nkwa me na me ye owu sori ne de be enkwa ye ojime de no de owu je me de no se owu mpo a se dachi owu mpo a obenya nkwa obenya nkwa that means process na Yesu fam no eno na yense de Yesu akire se be de ye be fam ti Yesu wu ya body nda asase so no me pa to difference na Yesu de no se body na mpro ba ye de body no be de e be pro ba Yesu wu ya na body nda asase so no me pa to ne kra na nko baby na ye de o be ka kire ye se ye wudi a ye kra ne nko baby a na ye the same process that Yesu wu fam no anya no no se on na ye owu soro ne nkwa ti de ono e ba ba ya hotefo nyina no e no no be di nka be ye bie de ye example e de kire ye enjafe ye nka 1 Peter no 1 Peter chapter 3 verse 19 verse 19 Bible kasa musu no koka asem kira ho o se ajenkwa mesi ya wu ye no okoka asem pa kire hefo ahonhom awo afiase enti e ahonhom ben ye de nka hunu se abofo bi wo ho enya no ho asem no woka oka enipa edi bone at that time see Bible wase okoka asem kira ho ma wo fiase Yesu wu ye no ne kra ne koka asem pa kire ahonhom a ewo hefa afiase atete no na sa ahonhom na wo afiase no eya ahonhom a tete no why aswodenfo me pa cho wo ye dey aswodenfo me pa cho Genesis chapter 6 yes ahefo ne nyapo ka se wonu so ye nipa no asase so fo na Genesis chapter 6 verse 13 yes me pa cho tie nyankopon e respond 6 verse 13 Genesis 6 Noah time na nyankopon bojo kire twane ya wo de 120 years si wono mu Noah kan sempa wo bi ansesa no yes ana nsugiri be sai wo mu nyina no ti wona nsugiri be sai wo mu nyina ne abonefo a atwa mu no
ana Kristo kokodi o madanse say yes message na ba mo nkyɛn na man sachira no enu abi nso na mde ba wiye brem se nipa wiase de ba en sachira ti na wasanka moje asɛm ne di na nka moje mo kra nkwa man nya asɛm na ne nti mo beso mo musu nti waka asɛm pa so kyerɛ hefo awufo lokwasɛm Kagade. Mepato Genesis 6. Yanko. Verse number 13. Baba Kasa. Onyankopon ka kire no wase. Onyankopon ka kire no wase. Honam nyina wie ya pamanim. Ehefo. Honam nyina. Honam nyina. Wie ya pamanim. Mepato honam nyina ya abofo nko a. Dabi. Eye nipa ete wiase nyina na wie ya yedai. Apamanim. Ana Fair Peter de say, wo mo no mo ete ha no Nyankopon ka se no wa anya adaka. Yes. No wa anya adaka no o ma wiase 120 years. Aye. On say Nyankopon ma ni we 40 days almost change you imagine. Lokwasem. Nyankopon ma wiase no wa time 40 years 120 years. Yes. Nipa ansesa. Lokwasem. Ena enso yire nipa be say nipa ni nyina. Ena nipa 80 pa nyankwa. Yes. The biggest question is say yentie Bible. Nipa 80 pa nyankwa no. Yentie Bible. Mepato 1 Peter 3. Verse number 19. Enti dia ba ya obeti ase ni. Yes. Peter ebe so wo kire wo ne me say. Abra Yesu wu ye no. O ka sempa ne kire nkrofo na no what time no we preach 120 years a man change o man sesa no. Yes. Nyankopon doba Messiah no. Ekọ ka asem ne kire ka kire mo se so won wa bi asoden. Aye. Edo ba kwa wie. So won ba bia wo pon Nyankopon asem a ba bia kwa wie wo. Eyame na me mam 120 years se mo fan change. Mo fan sesa on ba bia ba wie mo. Tie ba o de tie 1 Peter 3 no. 1 Peter 3 verse 19 no. Enu musu no koka asem. O say eno so ntina Kristo kwa ka asem. E kira homa wo fiase. Kan 4 verse 6 na so ba kan ha no. Okay, 1 Peter 4 verse 6. Verse number 6 no. Bo say san krofo a as at the time na Peter kasa na o mawu. Yes. Na Peter kasa Yesu ka asem pa kire. Wo ma wo mo awuwu no wo mo kra. No kasem. Ese na wo sanka wo mu tie no abra ode soma no baaye e wo no what time. Ba wo man tie nti ba bia ba wi o mu eni asoden akatua. Eno Kagade. 1 Peter 4 verse number 6. Verse 6. Na yenti. Eno ka asem pa kire wufu anso. Ena Kristo kwa ka asem pa kire hefo. Awufu anso. Kwai. No obu aten se. Said ye be ya ye babu o maten se. Nipa wo hunamu. Nipa wo de be. Yes, because mo so muti asem pa no. Mo ansesa. Said ye Kristo so de asem pa no ba ye na nipa so nsesa no. Yes. Sa penete. Afefa bi 3 verse number 19. Me pato se enum no ka asem kire. Enti enum na Yesu wu ye no. Yes. Okoka asem pa kire. Ahoma wo fiase. Me pato o ka asem pa kire henfo. Ahoma wo fiase. Ahohoma e wa fiase. Ahohom be na wa fiase. Eye obufuo. Kwai. Atete no. Eye enkrofo atete no. Where aswodenfo. Abra na no we preach John chapter 6 and chapter 7 no. Yes. Wo mo ya aswoden sa wo man sachira. Bra Nyankopon aboje tane tane. Bra Nyankopon nya abotre twen say 120 years achi. Hai. Ansa na me de wasa ya de be aba. Eti Nyankopon nya abojo tere de manipa. Hai. Enipa wo at that time no. Emu na akra bia. Wo mantie. Yes. E manipa 80 pe. Akra bia. What's about watching? Wo manu si 80 pe no na busunya pe. Kwai. Enya kwan nsuo no. Wo mu na enya nkwa ode be. Eti wo ma wo manya nkwa na wo wu ye no. Yes. Yes wu ye no 3 days and 3 nights no. Sa enipa no wo makra. Be afiase na wa wo hunu ama no na agen kwa mesia ekodi wo madanse ye se. Oje na ne humabo na ode brat o na etiase no. Enu abi na ode mambo no wata mo anye dai. Man sachara. Eti wo bedi wo kwan so de be. Aba. Me pa to se onipa wu na ne kran ko ba bia. Adenti na no wata mo mo wu ye no. Na omukra da so onuma ewa afiase asamado ebia ni ba bia na emu just adakamra de a edetire Nyankopon timi de abofo ekoto asamado asamado be ya we na ya de wo se wo ne me yetumeti ase esie se de be ya ye kra betumi nya nkwaje ama ye kra because bonefo ne ade be ate hwe yambra hotefo ni bi so me pato hwan na oya hotini obi odi Nyankopon eche Abraham obieni ho wana wo tie me a wotene che Abraham obieni ha ba ma me fa se otimu se yes na wo munyina wa adwene bi se wo de he 1 Samuel 2 verse 6 oba hana owo ba wie ye no a na oto aye yechom ama Nyankopon o kan sem bi 1 Samuel e wo ne dwom tuo ni mu because of Judea owo wo Nyankopon mu se enipa wu a ensan ye ne kra o ba bi ko etime ka se ye se mi wu a me kra ne betima ebeko ba bi yes. At the same time, na Nyankopon ka so wasanya na me a me cry be sa Friday. Aba. Hwe. Wo be ka me bu 14 verse 16 verse 4. O se Nyankopon ye ade nyina ma biribi. Yes. Obonefo mpo otimi bone madabone. Nekosem. Enti Nebukadnezar oyo bonefo Nyankopon otimi yusu no. Ade ne panese Israel. Yes sir. Ampa. Hwe. Wonim se
abra Saul ye bone no ofre Nyankopon Nyankopon fi no later wo ya na agwene se okofre okwakope ensamanfre ni akwakofre akwakobisa no yes na se Saul trim se okobusa hwan samanfre ni dabi okobusa samanfre ni yes enye se okobusa samanfre ni kaku tabia okobusa samanfre ni akwakofre hwan na aba Samuel no kwasem tie ni ene Nyankopon so hwe otimi di ade nyina ye bibi enti otimi yusu Philistine for the punish Israel otimi yusu Moab for the punish Israel otimi yusu Assyria the punish Israel otimi yusu Babylon the punish Israel ti sana Saul so ye na gwen say o call samanfre ni no o yusu Saul on samanfre no a ama Samuel ebete Saul de be warning Samuel by and o ka say 1 Samuel chapter 28 verse number what can call 1 Samuel chapter 28 yanko verse number 7 no verse number 7 wase ana so ka kire no kwase tie Saul ka kire ne kwase wonko hwe oba samanfre ni bi ma wonko hwe oba samanfre ni bi mra na me ko no abisa en samanfre djuma na kasa Nyankopon ti no kwasem because Deuteronomy 18 verse 9 no o say wow yes how ye chiwade no kwasem ben Nyankopon ti me use ti bia mu de yade on so ti me use afuru mu mpo de kasa e de che Biliam yes ti bia mu enti Saul kon samanfre but Nyankopon use ba bia Saul ko no ama Samuel ebete Saul warning yes enti samanfre no kura hu se Samuel apie ne yam ye dey ase no no kwasem eno hu se say ye Saul wa yes e kire se oba samanfre ni no enya ni tim ne se this is the person our friend no ben Nyankopon ma Samuel eba be ma Saul warning 1 Samuel 28 ba Samuel ebe ka asem bi se ebu wo de yanko verse number 11 no verse 11 ana oba ne ka se when na me ma ne from na wo tie o ehanom ne ye dia wo pe yes ben Nyankopon ti bi yusu bi bia de ye na djuma tie ha na o se ma Samuel from na ma Samuel from branya dey emma me no oba ne hunu Samuel no enti oba ne hunu Samuel no wade ne kasie tie mu na wotie mu na oba ne ka kire so se enti wo hu se anti eye Samuel we na wo ka ne ho asem no o ka kire so se ehwa na oba ne hu se ene na ye so na aba ne nchen no ana o ka kire so se adenti na woda adami that means oba ne mpo ni mu se yes eye Samuel we na eba tie ni o oba ne mpo ni mu se Samuel we na eba enti o se ya de be woda adami that means wa ba samanfrafo ni nchen ben Nyankopon ebe ma Samuel abeto warning say metiase me kasa kire wantie because afedia mai mom me kra mom na wo hwe na kiri kwan tama na me ben wo no Nyankopon fam so kasa kire wa utie na afedia me mawuo no ana wo pe manum asemati wo de tie na ohene ne ka kire ne se ana ohene ka kire samanfre ne se nsuro mensuro na ade na hunu be na hunu ye na oba ne se oba no wonim sa ye Samuel o yes Nyankopon wo kwan pi ofase bibi me ka ko wie se Samuel kasa be kire wo se na ne kra ne wo baabi yes ana wo aba be de aba se wo hia Nyankopon ma kwan se wo mra asase so I met Saul warning tie wase na ohene ka kire we enya Samuel bi na aba Saul nchen enne ka so dabi eye Samuel Nyankopon ma kwan ma ne fro baaye bete Saul warning lokasem kwai na ohene ka kire ne se ensuro mensuro na de na hunu ana o se ede be na ma me hunu na oba ne se onim se ye Samuel nti obe describe ne keke onyame bi ana me hunu se ofira asase mu firo ba me pa to o se o ede onyame bi yes because Psalm 82 verse 6 no when na omuye Nyankopon ko ano yetime classify wo mo se wo mo ye de be enyame because omukuta nyame su wo tene mu enu nti na Daniel chapter 3 Shadrach Meshach Abednego edom kogu ojanimu no Nebuchadnezzar kan se wo hunu emema nan se wo mo nam ejanim but the otoso enan se de ba de enyame papi enti hanom no oba ne hunu Samuel no o se ohun Samuel de be onyame bi yes hana me hunu se ohun se as Samuel like de se onyame bi na wo hunu yes hana me hunu se ofri asase mu refro ba hana me hunu se ofri asase mu ofro ye de be eba kwai ka kire ne se eno ka kire ne se ni suti sen sade wo hunu no describe ne kire me na o se eno o se akokura bi o sha atade yu no o refro ba eye akokura bi a wo sha de be atade yu ana ofra ba ana ofra ye de Samuel dressing an no eno aso de ahome e wo ne na ye so wo ba bia eye Abraham kukumu ne wo no ho na eye Samuel ede home etu o kan sa kire Saul na so hunu se ana so hunu se eye Samuel ya obonu ase koto sore ana oboni mwase koto sore no na Samuel ka kire so se Nyankopon en support nsamanfre na nzo sa wo ya so de na process na wo ko Nyankopon akiri kwan wo ko hwe nsamanfre akiri kwan na
otimi use saa process na edit warning. Yes. It is Samuel aban nyasa de ntia Saul ko samanfrefo nche ne se na oba be kokon saa kon na Saul wuwo mu no no be kokon ba no be so hu de beto no oba mpa Nyankopon fi no ba no pe Nyankopon no masama de be atie ana wo kon samanfre ni tenti Nyankopon be fa saa kwan ne so ama Samuel abetean wo de tie na Samuel ka kire Saul se ana Samuel e ka kire Saul se adenti na wo ha me adenti na wo ha me e ma me furu ba ye e ma me ye dey e furu ba ye me pa to Satan na Samuel awu am yesie na so no nwi wo ade enso wo se ade na wo ha ma me furu ye dey according to Bible na ye Samuel na ye Samuel but me pa to ha no onwi so sa o so o baby ba ha na na Friday akwa so ma mo baby na wa frɛ na wa ba no se ni na wo ha ma dwene sa aha ureti wasi ade na wo ha me and wasi ade na wo ha me ma me furu ba ye ma me furu ba ye na so bo say and na so man reply say me hu ye me papa yenti a me ha me ho sa ne say me hu ye yamba papa na Filistifo ne me reko ye Filistifo na aba na me ba beko na Nyankopon papa machi na me busa Nyankopon asema wontie me na omwa me biom wonfa adifo nso onfa difo so nkasa nkyere yes na onfa da ye mu nso me bo ne mpa ya onfa nkasa nkyere me nti na mafra wi eno nti na mafra wo se anya bia wo ba wo beti nkasa nkyere me tie die Nyankopon akowa Samuel ebe ka kire Saul tie Samuel ka se na Samuel ka se adenti na wunim se wa wo ya we se Ewurade apawachi Ewurade apawachi yes na wada no wotamfo na wo no Nyankopon adane wo wotamfo na wo bisa me ade yi na me momu na Nyankopon momu tawa me na me Samuel timaboa wo kwai na Ewurade aye se de onam me so kae no me pato na kire se eye Samuel na nye Samuel na Samuel enye Samuel na se Saul nkom yes nti Samuel wu ye na ne kra ni baby no baby na ne kra ni baby no baby wo Saul no fi se odo Jacob bisa samanfo Nyankopon ma Samuel na re Samuel na e sorry kwate ne won say udetie wase na Ewurade ahwim wonsam aye me na Nyankopon fa me so hya wo nkom na wantie yes enti Ewurade aye dey ahwim wonsam ahini wa hwim wonsam ahini yes ade akoma wo yonku David ade akoma wo yonku David esanse wantie Ewurade ne wantie otufo ya wede be eni pato de ka say Samuel Nyankopon na ama Samuel asori abaye ka na adwena kire hwan ya Saul yes the Bible Tina Samuel no ni baby no baby kan ha de me nia esanse wantie Ewurade ne na wanya nabufo so ade Amalek so anti wanya nabufo so ade a e wo 1 Samuel 15 wo ka se kotua Amalek fo so ka no wanya abufo ne so ade a manya opote ne anyina nti ana Ewurade ayewo so ade eno nti na Nyankopon so ayi wa firi so a enei Filistifo betatawa wo ho akere wo no kwa na Ewurade de Israel so na Ewurade de Israel so na wo ba sha Filistifo nsa ene wo ba yedai ba sha Filistifo nsa me pato sa kon no Samuel Saul dinkunim odinku owi enti Nyankopon fa Samuel so yes e ka kire Saul say kon wei ubedi nkuguo kwai wase yanko na ochena wone wo ma ebeba abaka me ho tie haye o ade abechia ma Saul ene ne ba Jonathan de be ewu yes ba Samuel say baby no wona me pato no fro bae no yes wona oba no su wan ba be dai abaka me ho oba be dai abaka me ho me pato baby esie Samuel wha na be sie Saul dabia but also ba be dai abaka me ho oba ba be ka me ho yes that means who wachi no o baby a oba be dai o be ko dia wakasa no bato wanya samayo anya samayo aye Nyankopon ne ma Samuel na kra ne bae ene wenya first time wenya time ebiasi pen no ebiasa sipiem Matthew 17 abra Yesu yi ne ho adi kire asuafo 3 no me pato Moses no begina Yesu nchen pato na onwue ni wo okay ne dia be na begina Yesu nchen no ne kra anya ne kra no o ka chem okay busa kwa chen se ni pe wu a oni ba bia Moses no begina no free fa ne begina wo eh fa na Samuel so free ene so be kasa ai asam o kra ne wo baby ti Nyankopon fa Samuel kra ne so be keka na dwene yes anga so aba asama ye o dabi o be kana dwene a kire o wi anu asakose ade a kina ba be ka ye ho that means wo a o ba be ka o baby a wo mo mawu ye de be ewo o mo kra ne ko then ndi Samuel no ni baby na so ba be ka ne ho ne kire sei onu so be wu akoho bi yes whether so ye good or bad then le be kire say be call left or right asem no nyina no yes because you be preaching about punishment after death. It be see about ya say nipa wu ensan yo. Do to wi ase bo bra kronkron. Eja pade no what say se bi so ma okra. Said the be ya wu wa chokra be ya pa ya be atena.
And tell me, I say more po. What I say more the man say what you more kono more brapone. Now one day born, one day die. What is the Bible? Me patch I say. Na ochena. Wono mababa come home. Wono mababa come home. Na Ewrade the Israel domino besha Philistine. Ewrade the Israel domino. Ebesha Philistine fonsa. Ebesha Philistine fonsa. Yes. Ana entamara. So she ase. So she ase. Bankwa brim. Na Samuel in seminity. Osuro papa. Osuro diabe. Papa. Yes, me pato de Samuel ka che nya no na see. Yes. Eti Nyankopon na ma Samuel e so de pa e be ma Saul warning say waso oten no. Baby ado beba ne say edo beko oseye mu. Yes. E wasan ka wutie Ewurade Onyankopon. Matthew 17 verse 1. Matthew 17. Me senya Samuel nkwa na obi a wawu a waba be na obi ote ase aka say. Verse number 1. Yanko. What's nansa echire no? En nansa echi. Yes for Petro. Ya je nkwa mesi ya efa Peter. Ne Yakubu. Ene Yakubu. Ene ni Yohane. Ene won ko be potenti bi so fa baby. Ati wo mo ko be potenti bi so. Efa baby. No osakire won wanim. Ena Yesu kire wo mo hawa ene mo nyam te wo soro ansa na wo ba. Na nim hire se owia. Na nim hire te se de be. Owia. Na natade ye fita se han. Na tade ye fita de se han. Na hwe. Mose ni Elia. Me pa choti. Yes. What the enfant say Elia kwa de, what the enfant say we fa ne ko soro. For the benefit of the doubt, do the enfant say we fa ne ko. Sa so the fa ne ko Nyankopon tena be nchen wo soro. Dabi. Because John 3 verse 13 say obi amfro Nyankopon nchen soro ho. Because there were different types of esoro. Yes. Enti me pato anya bia na Mose no wu anaso no nwi. Ni wowu. Na Mose wu anaso no nwi. Ni wowu. Enti wan na begina Jesus side and side. Eye Mose ni Elia. Ene hwan ya? Elia. Me pato Moses na obegina Yesu nchen no. Yes. Eye ne body na ewu obepane so na ebegina ho na asa ne kra. Eye ne kra. Na eye ne kra de ya sa atam na wonwi. Wowu. Na sa na wowu di a ene na chasa ne kra o hefa e wo baabi. Said de Samuel kra o baabi etin baba ne Saul kasa no. Yes. Sa na Moses so kra so free baaye. Ebe ne asuafo ne ye dey. E kasa ye. E wo Yesu nchen. E ba to Moses de no no we saman. Dabi eye ne kra na e wo baabi ehu asem a. Tie ni enti ade na wo ye mu no yewu achi efiri mu kwa ekobo adwumaden wo baabi ese wonko tie ni yes okoya adwumaden sai wa bra bo ye bone a ha obebre wo de me se ha no ye ka asem bia mo wate wona eye papa no wona eye papa no wo ba mu baabi a papa fo no ewo ana wona o se we ye kira wona mu ye papa no baabi mu krai dey ewo wo de tie Bible me pato ase na osakire won wanim osakire ewo wanim na nanim hire se owia na nanim hire te se de be owia na nanim hire te se owia na tade ye fita sa han na tade ye fita e de se han na hwe Mose ni Elia Moses ni Elia hey won ho de kira won me pato di sa Moses no beyi ne ho de no yes. Me pato na ne body ne employ na employ edi ne dia be ne ba beyi ne ho de no eye ne kra eye sa na Samuel so kra so beyi de e beyi ne ho de kire Saul e the same situation because na ne kra na o baby no beyi ne ho de ti the same thing so na e de beyi esi ye abusunya hwe ma me ka asem bi na me fan clear doubt bi wo tirim because adesua na Yesu apese yi doubt bi afi wo tirim se mo obi na da wo se nipa wu a gisa atemu de mansa na wasore oni ba bia me pacho right after wu achi o kra na e ko ba bi depending on abraba ye de be o boy yes enam ne sanity no enipa wu na kra ba ko ba bi no at that time na man for green say o kra na ko ba bi no o kra na betimi aba nante asase we say so yes abai ni hu adi a kire nkrofo ti na sa agwe ni wo nipa brebetirim eti Yesu asuafo ni mpo bi wuwi a wo mo hwe Mark 6:47 Luke chapter number 24 verse number 39 and I said it's going emu bia kan hade Luke 24 verse number 36 was it no orikasa no abra o kasa sa no ono na begina won fifi me pa cha otie men kan Luke nansa okay din kan Mark no Mark 6:47 Mark 6 aha na Yesu nante poso no onam poso na wo ba no na suafo ni hu wo no Yesu sheda ye se enyo no antinka o ye no sa se wo twam ti asuafo ne yam se won yes ti Bible Mark 6 verse 47 yanko na eduru anumre no na kodo no wapu ni finfin na kodo no wo epo ni finfin no nkwara wo fam na ono nko a e wo fam na ohunu won se ana ohunu wo mo se wo bre oharimu na omo ye de be ebre koi oharimu e wo oharimu na emframa rihia won na emframa e ye de ehia won na ebe anaju de siwa etoso na im no
na ebeya anadwo desu a to say enan emu wonam epo ani ba won nchen na wonam epo ani eba wo nchen na ope ose na repair sane wo me pacho tie wonam epo ani eba wo nchen no na repair sane wo ho wo ye te sade ase wo sane wo mo eho na wo hunu ne se na wo hu ne se wonam epo ani no me pacho tie yes esuafo ne hu be tie omo yam hye wo mo ne se yes na omo din say Yesu anka obo mu nchen straight hai ba omo hu no Yesu ara ne say o san wo mo yes kwai it won say onam epo ani no wo mo hu ne say wonam epo ani no wo susu say wo ma dwene ye wo mo say e osaman eye de osaman eye de osaman eye osaman wo tietiem ana omo de be tietiem me pa to tie sa wo kra na wuwa efiri mu no na bi mu adwene bi say omo say timi tra asase so yes on say binim timi ka say wuwa o kra na masase sa give 40 days ai ansa no akọ enye sa na tie sa eti na siafo nso adwom say na me bia na ye hwan a osaman eye saman okosem na ka say ade na eye o kra na efiri mu kọ no e wo ba bi e be kọ ba entimi tra asase we say so say ene ye na tie yes eti na Kristo bese wo yi sa doubt no efiri wo mutirim hai eti wo sa wo sore ye no Luke 24:36 Luke 24 aha verse ekwan na wo fa aso pie ye wo asuafo ne nchen no yes na asuafo na adwo mo say o mahu saman kwai Luke 24 verse 36 Bible kasa no ore kasa no abra o kasa no no abegyan won fifi Kristo ebegina asuafo ne mfimfin no so won say ana o ka kire won say asumdie nka mo asumdie enka mo no obo binim ana o mo nyina ya mo hye wo mo no mbo binim no so susu say entitie o mo suroi esusu say mahu no saman o mahu hwan saman ansa second time no o ma say nya agiri bi say Yesu na waba bejiro kinken na ye de be saman eye saman no kosem enti kri me pacho say enipa wo na bibia san kai no say kai Yesu be ka so bibia ni ho nipa wo chi bibia ni ho but the Yesu wa be ka we be so o kire say ayampa ade bi firi mu a eye wo kra no ene o ba bi ko yes but wono no wo ni physical body say dia momodwe say ye saman no o ni physical body ene lompe kwai what's yanko no so susu se wo hu no saman eti wo musuro itusu se o mahu saman no ka kire won say ene o ka kire won say hada na makoma tutuo adenti na makoma tutu adenti na adwena sore mu adenti na adwene asore e wo mu monhwa mensa ne menan monhwa mensa ene menan say me yara ese eye me Yesu wa ya monfa monsa nka me hwe eti monfa monsa metaache me Yesu nhwe efri se wasaman ni nam ni dompe eyampa uwu achi no ade wi wo mu a eya wo kra ede wo ba bi ko na wono no a momo adwem sa yesama no oni honam ne de dompe sede mu sabi sede me de me mataache me amahu sa metie that be Yesu be so kire yesa uwu achi no bibi firi mu as wo kra wo ko ba bi bato no oni honam de be dompe sa de na asiafo na agye hu se eye de be saman ti Kristo adwiri mu no enipa wu a okoba bi anaso okoba bi na de mo friends wo yesama na okoba bi no onu oni honam ne de bay dompe because honam dompe na apra me akosie no na mu okra ko baabi akọ twen enti no so woni baabi e be dey e be kro sa baabi a okra ne be kọ no honom na so ya hotini a ye fan se atwen ye yes tie ni ye mamma te be ka example bi na ye mfa nhwa ade na ye mfa asem no emra na wie ye abusia sie hu no kro no a no kro no ba ya dehye de antie hu no kro ba ya dehye ne se John 17:17 na sam ya nokore ena ye ntimi ni atoso ntia de be nokore Romans 3:3 going enipa nyina momunya atorofo na nyankopɔ momuya nokwafo yes enisa won kyerɛkyerɛ ne ye ntoro a won kyerɛkyerɛ na se nipa wu a ne kranko ba bia na ena wo sɛ ye ntoro na nyankopɔ asɛm momuya nokore wo de tie Bible Romans 3:3 ma Bible kasa na sebinim anye ni ye o se sebinum anye ni ye wanye ni ye no wanje a wanye ni no ebema enip nyankopɔ wanje na wanye ni no wanje na wanye ni no ebema de ben gedie no adane hunu ana se asempa na adane hunu opese o kire se nyankopon ena mesias na asempa ba na se obi anye asempa na ani a asempa na wanye ni no ebema nyankopon enokro no adane atoro ana dabi enti emfa hu se Israelfo anye ni no emfa hu se Israelfo anye ni no eno ma nyankopon timpo na nya no enye ntro enti wo a wo ya gentile ni na abagye di no ama akwa se de be bra tu be kan John chapter 10 verse 16 o se mi wonwan bi a won firi ban mu na wo mu na etwa se me kofa wo mu ya de be eba na oba betie me ne edi se wo no wo ye jiwuni ne wa anya sempa na ni a e ma nyankopon asem no nkoye ntro ebe ma nyankopon asem no akoso aye nokore
wa nye ani a obi fo abaji asempa na ede bai edi ama asempa ne kan na koso atena so wo de kan to aso pepacho ne to aso no Romans 3 verse 3 no Romans 3 verse 3 na se ebi ma nye ni e wanya wanyi ndie ne ba ma Nyankopɔn gidi adane hunu dabi na mom Onyankopɔn enye onokwafo no kura ba ko wo mu se yes ma Nyankopɔn yawe mom nya dai onokwafo enye onokwafo no onipa biara nya otorofo edi sa won kire ne Bible ne de no edi asie yes e wo Nyankopɔn asem no se nipa wu a ne wawu a e kire se wo a wo nipa wo de ne ba de bai atoro okosem emfa ho ne years a wo de atene how long ntro a dai ntro enti yemfa ho ma de nto ho ma de ho se yehu no kura wo mu tietia me pa ta hwe enti ha yehu pefe se wo ma mu din Nyankopɔn asem no kure yes enante Nyankopɔn akan mu no omo wo achi omo kra no enya baabi ye de bai ekoye me pa ta mu sa question wa ha okay Abraham sie nya nim se wo nipa wotene yes yes sir yan hwa ade bi wa ha okay Genesis 15 verse 15 now the chapter 25 verse number 7 e de aka ho Genesis ni abisa hu se Abraham ewu ye no e de ne siye okay na ansa na oba bewu no nso Nyankopɔn a onim the state of death no onim the state of the dead enipa na body wo wachi onim de e ho no no yes hwe de oba beka a kire Abraham Genesis 15 before then no ti haye yes before then on say Luke 16 verse 19 ne say Lazarus wu yen abofo be ye dey abeso ko Abraham kukum me da se Jude chapter 1 verse 9 Moses ye righteous person no yes owu yen dey na siye bonsam ne bofo Michael pre ba bia de obe onu Moses body enye ne body say you because na Moses ba be wu no abofo ne me no pre ba bia ne wu achi ne kra ne be dey ebeko yes eti bonsam de prako abone for side ane Nyankopɔn so de prako Nyankopɔn side yes di hono no ba opanyini Michael ane bonsam na pre Moses wu achi ba bia ne kra be dey ebeko na pa to wu achi na o kra nko ba bia nko on be pride ene asem no on be pride that me ba bia wu achi o kra ne be ko no se be ko Nyankopɔn nche ye wo se Nyankopɔn abofo be ye dey ebe so akọ hono said the Luke 16 verse 19 ye be so a Lazarus je de koye no sa na asem ne tie ampa eti me pa chawo ansa na Abraham kwa ne righteous person odi nkan dabi Hebel mu nya di nkan wu what you say set mu Enos mu Noah mu akronkro fo be di kai de bai aba ansa yared mu ansa na Abraham eba ba Nyankopɔn be say Abraham wo hu nkom say Abraham be wu Genesis 15 verse 15 be Nyankopɔn adwene mu no ba bia ewuo no Abraham ebeko verse number 15 no tie verse na wo de we ko we janu mu kyan asomdue me pato Abraham ebewuo no Nyankopɔn na eka so yes o say Abraham be dey we ko na janu mu kyan asomdue ba bia Abraham wu yesie no ho na yesie Noah tapi ho na yesie Yared enti wo be ko na janu mu nkyɛn de be asomdue adenti na wo be ko na janu mu nkyɛn because owu ma yesie body na yes owu ye no abofo besoa na ko na janu ma ya akronkronfo de be enkyɛn ti Nyankopɔn na eka che Abraham say yes obewu akode be janu mu kyan asomdue ti na janu mu nkyɛn ne tere say wa abra anya one wo mu so na yesi ombo mu ene asem no enye Abraham na to obodan a yebesi on asefo mu satam ne ho de esie ahotefo di nkan no but adenti me pass Nyankopɔn kra ne kasa at this time no time ne Nyankopɔn ne kasa at this time no me pa to tie yes satam ne Nyankopɔn ne nya apam tabia on ne ya apam e wo chapter say 17 aha ye chapter say 15 yes enti ha nyina na ode Abraham ne nya me friend Abraham tabia enti Nyankopɔn chen de daache obeye ene Nyankopɔn se odi na asem so na se owu a yes ye be ye dey obeko na janum cha asomdue Nyankopɔn ne se wo bewu ama ye de akɔ wo agyanom nkyɛn na agyanom bɛyi ahotefo na ne bɛbɔ bɔn so na ye de bɛyi a wɔka ho bi eti every ma Abraham wu ye se Nyankopɔn kasa de bɛma na ase amam ene asem no body ne de ye besie no asase so ama na pro yes but ne kra ne de ye ba be fa na kɔ na agyanom de bɛyi enkyɛn tie Bible Genesis 25 verse number 7 ye ma do kra na wo twere se mu no ma daadi kan kɔ na Abraham na odi ye Abraham and now what ye hey mfie oha eduoso no hey mfie 175 na Abraham jan huhum and Abraham eja ne huhum no owu adwene pam and na wo ye e wo adwene de be papam because Abraham dwene na wo ye wo mu no e adwene e ye fitaa
na bra bon so ye fita yes obi ono nso wawu adwini ba nya adwini papam adenta wode tinyi fita na wode twempana wode we ma no wode yasa enti Abraham de na adwini fita no wode ba bra fita so na bra bom because obekan mebusam 20 verse 29 yes wose emrantia ni monyam no ma ho ofe na enkokora so aho ofe ne de be adwini enso na adwama monti adwini ba no woka yomu amana ye black ofe no oluma na ne bu afu enso nka adwini kire se nka betena wiase bobla kronkonti wo bekọ awieye no enka otu na ye white that wo de etimfita na ekọ waja no monchen enso we de etu na ye white ba no oto mo na re nsa si witu monto kan kwa minia mepato ose yanko na owu adwini pam Abraham ewu ewo adwini papam wo ba akokora na Abraham aba akokora emfie amme na emfie amme Abraham no bobo na no mepato tie yes Abraham wuye no oja ne ho mimu no yes ena ye boaboa na no aka ne nkrofo ho Psalm 50 verse 5 say bobo ma ho tefo ano mame boaboa ma ho tefo ano mame wana ma fode boso no mo apam no Luke 16:19 no Lazarus ya righteous person wuye no abofo besoa abofo beboaboa no besoa no ekọ Abraham kuku ekọ ne nkrofo akronkrofo woni wu achi ne kra ne kọ ho yes enti hanom nso so o say Abraham wuye no yenya nsie no yes ena ya abafo beboaboa na no eka ne nkrofo said Nyankopon say Abraham bo Genesis 50:50 say obekọ wa yam de be enti wawu e wa say Nyankopon abafo beboaboa wa no ka wajanum ho de be bebe mu kra no ekọ no okay afa ye hwe body no wase no obobo na no ka ne nkrofo abafo na fa okra de ne kọ ahotefo ne nchen afa ye hwe body na e wa sai so no na ne ma Isaac and Ishmael ayede e kire say esno body na ye sie no and esno okra na e kwa hefa ekọ ayi ne nkrofo ho e wa ahotefo ne side yes then e kan kire obiem asama emu na ho clear wawu ama satam no wawu ye na no yes instant na wawu ye na wo ye good a abofo de na koka ne nkrofo ho ba body de dia was Ishmael ne hwan Isaac ayede esie no e wo mapela bodai mu e wo bodai mu yes that means saboda be pa saboda e kosie no e honom na nkrofo bi e wa yesesi omguo tapia edi ne nkrofo ben ne boaboa na koka ho no akronkofo no ye boaboa Abraham kra de kwa de koka ho na mum body na wa asase so no de ne ma Isaac ni Ishmael de be esie no enye sa pepe edi se na asem ne tie yen konko busa Isaac yes Genesis 35 yen konko busa Isaac verse 28 Genesis 35 verse number 27 no verse 27 wase na yakoba na ja Isaac nchen ewo mamre yanko wa Kiriat Aba yanko ene Hebron ye Abraham ne Isaac tenaye bebia Abraham ne Isaac etena ho ese ahoho no Isaac na nyina me pa chawtie yes Abraham so ne ba ne hwan ya Isaac yanhwe Isaac so wu achi no Isaac wu ye na ehwe de to no Isaac na nyina Isaac so na nyina aye mfrinhia ohade wotwe eye mfrinhia sei oha edio watching that means 180 years that you ochane father 5 years yes tie bible na Isaac jane huhum ena Isaac nso ewuye no waya righteous person na wosua Nyankopon mu no kwa nante mu nti Isaac eja ne humemu yes kwai Isaac jane huhum na owuye na bobo na no Isaac so wuye no ya boaboa wono so na no eka ne nkrofo ho ekoka ne nkrofo ne papa nom ne akronkronfo na di nkan wuo no yes Isaac so kran so ya boaboa ma ne koye dai ekoka ne nkrofo Psalm 50 verse 5 momo aboa ma hotefo ano nya dai enti ahotini wuwu a ye boaboa na ka hotefo ho obonefo wuwu a ye boaboa na ka abonefo de bai eho yes enti hanom no Isaac so ne kra no ya ne koka ne nkrofo ho yes ana body ne de ha wase wabo akora na me no na me no na ne ma Esau eni Jacob esie body no na bom ne kra ne de ya de koka de be ho ne nkrofo ho me pastor Jacob so ne ba wa ye bohye ba a ono eni Jacob no so me pastor yan hwa de on say Genesis 37 verse 31 Genesis 37 verse 31 Genesis 37 hwe on say na Joseph nguye yes ba ye to Joseph ko Egypt no Joseph nuanom sheda kum aboa de Joseph atade eye aboa ne mogam ade bra ne papa say
Jacob Joseph and Ewu nyasa me pato wo de ti ha Jacob so wo gidie woni mu say yes enipa wu a ne kra ekọ baabi etu de ti asem bia obeka wa ha Genesis 37 verse number 31 verse 31 wo fa Joseph atade no me pato tie abra omukum aboa no wo fa Joseph atade ana omuton Joseph ko Egypt yes ana mu fa Joseph atade no wo kum opapu bi me pese ohunu adwena wo Jacob trim ewo ewu achi yes tie na wo kum opapu bi ana omukum Joseph nuanu mo yes me se aboa bi beka wa ifrinto mami why Jeremiah 17 verse 5 so adome de odna woto nyanko nipa so lukrem do nipa ba fa ho nto nipa so yes fa ho twiri nyankopon why Psalm 180 verse you say yes ye twire urade esin sa wodon bato henfo so lukasam why for more for nana ene wonde Debi o do mama debi do mama ene wonde kan ko me ya wase wafa opapu bi enti Joseph nuanom ton no wie no ene mu heda kum aponche bi no ode atade no bomo janum ene mu de atade no bomo janum na osoma ma wode batakade ne bre wona eja beka se ene wosoma yeti heyo me pa to hwe trick ya Joseph nuanom ebe trick Jacob yes omo ton Joseph ba mbo pa kum aponche de ne moja ye Joseph atade mu e de abache ne papa Jacob se ye na yahunu we na yahunu hwe wo ba na atade ni ana enti Jacob hwe se atade we ye wo ba Joseph atade ni ana o ma sa ate o mani ayara ana Jacob hwe atade no o ka se e me ba na atade ya ayampa atade we ye me ba Joseph atade abobone bi awe no ayampa aboabone bi ayden awe no aboabone bi awe no awe me ba no ampara watete Joseph mu because wo hwe sa de ate no a ya tete Joseph mu yes kwai ana Jacob sunso na atade yim ana hwan Jacob ye dey sunso na atade yim Jacob sunso na atade me pa chaw point we ye point am pesa wo hya ne nso yes wo makuma boa e de ni moja ye Joseph atade yim e de abre Jacob because but Jacob de ni tiri mu na adwe ne se Joseph aye de be ewu yes me pa chaw sa eyampa se na Joseph awu a e wo se Joseph ekọ hwan yam aboa na ore Joseph no sa Joseph akọ aboa na yam yes upon se Jacob adwen ne se aboa bia wi Joseph nyina no yes anam se wonim se Joseph aboa bia we ne de ba ne kra ne ko ba bia nwotefo e de be eti one day wono Jacob no tu wo ba de obekọ ho yes titi asama Jacob eba beka hana Jacob sunso na atade eti Jacob te se aboa bia we ne pa no ena osunso na atade no ode etuma bo na sene ena ode etuma bo na sene no su ne ba ne tere ena wosu ne ba Joseph e tere ye ko na ne mama ne manyina eti ne mane manyina ne mama nyina sore se ene ne mane nyina sore se wo ba cheche ne wure oba ba cheche Jacob wure se o ayi we de hya den se de obi awa eche ne wure no nanso so mama wan cheche ne wure wo se dabi we nya hya den bi asem bi ahwe ena Jacob ti asem obeka o yes ana Jacob say me de awre wo yere be ko mi banchen me ba munyame yes na me fa awrahuo we ya anya dai e ko me banchen anya dai e ko me banchen anya dai e ko me banchen me pa ta obeso o kire se ono so de awrahuo se ya ba dai e ko ne banchen ebewu e wa samado e wa hefa samado me pa ta Jacob say yes ne mane nya no no sunsun anu wonwu na ono sunsun wu a wodi awrahuo be ko ne ba Joseph nchen e wa samado me pa ta physically no na Jacob ni se abo bia dai edi yesie body no da bia yesie no oguabo bi adentina obeka se obekọ ne nti wakọ ne nchen wa abo na yam da bia o se wodi awrahuo be ko ne ba ne nchen o hefa samado yes because e Jacob trimu say abo bi a che ne body ne dia ne kra no wo hefa asamado a ewo atwene ye ewo ba bia kronkofo na etwen etu ano dia awrahuo saa bewu akwane ba Joseph dia bai enchen that we body ne dia won care about dia won care about no again so eti Jacob adwene mu no oni ba wu anu awu tabia oni ba wu anu awu tabi mesi no untimi sa pretty way untimi disprove da oh fine unless say ompa no kore wo dia tutupe ba ye dia wo pe bat wo boa wo de hefa na be Jacob asema wo kan say yampa so nipa wu na ye kasa asama ado ya daka mle mampa to adaka mle na Jacob Joseph wo tabia ade no so dia ho be ko le banchen na te so wo baby oh baby ade be eko me pa to yamfa another thing so any example okay on say 2 Samuel chapter 11 David ko fa Bathsheba e yire Uriah ne ko die yes e ma nyanko punishment ba eye
Asma odifo Nathan ba David in time. Yes. Tienie. Ama Nyankopon yi David aten se. Oha oba ne so. Ti David is aka na adwene. Hi. Ana 2 Samuel 12. Okay. Verse number 14. 2 Samuel 12. Tie. Verse number 14. Me pese hunu adwene na ewo David tirim. Tie Bible. Wase. Yanko. Nanso. Saudi asemi ama Ewurade tamfo. Aha no mo no. David abom pa ye se me Nyankopon emfa bone ne hu ne so. Yes. Na wasaka na agye wa ye Ewurade bone. Hi. Ana Ewurade sika che ne se ne bone na firi ne so wonwu. Hi. Na mum anam se bone na wode ye no. Wode ama Ewurade tamfo. Wa ma Ewurade atamfo. Henya busisama kanti. Eti menya ebusisama kan ti Ewurade nti. Oba wo no ma wo no nso. Eba na ye wo ne ma wo no. Wo no obewuo. Ewo no obede. Ewo no obede. Ewo no obede. Ewo no obede. Ampa. Ewo na obewuo. Yes. Hwe 1 Samuel chapter 2 verse 6 no. Oba ha na eda Nyankopon ase no. O ka asem bi kan wie ne mra ha. 1 Samuel 2 verse 6. Verse number 6. Because Nyankopon kwa na obi wu nne. Ne Christ ane kwa asama ndo obi pa sama na sa afraba. Yes. Ebi no ma Lazarus sorry ye ewo John 11 verse 41 go yi no. Hi. Obi antimi challenge. Eye ne kra na be sorry ya ba be hye body nim. Yes. Yen hwe ade. Me pato 1 Samuel 2 verse number 6. Tie gidi na ewo oba nim nti odede Nyankopon ase. Ewurade na okum. O se Ewurade na ye dai. Okum. Ewurade na ekum. Na Amankwa. Me pato onu betima ekun ne. Yes. Oku na woda ho na wawu no. O wotumi se otumi sai de be. Ese nya no. Yes. Na ebra oku wo no hwete bia obekomu na abra o ma nkwa no so de be ya obese nya nkwa. Yes. Kwai. Oma wasane kwa sama. Enti se woku wa oma wo kra ni sane kwa hefa. Asama do. Na onya no so e. Ko. Na wo frifri di. Na wo onya no so a osa ma wo fro ye de. Hefri di. That means okra ni sane kwa asama no e se fro aba back to the body. Yes. Asa ba nkwam that okra ni be sa na aba fro aba. Yes. Edi Nyankopon ma wo sane kwa. Otumi sa ma afre de be. Eba. Ti Moses etumi sane koi. But as we say sane ba ni eye asuafo no be kasai. Samuel sane koi ba o sa afro ba ebe ne so le kasai. Yes. Eti ya Samuel back. David ede no. Hi. 2 Samuel 12 verse 14 going. Verse number 16 no. Verse 16. What's na David pe Onyankopon chaw. Eti David ete se yase ne ba ne bewu no. Yes. Ane wo pa Nyankopon ya wechew. Ema abofra no. Ema ne ba na wo ya abofra no. Na David bua dai. Na David ebu adai. Na okomu koda fam anajo. Eti David ekomu koda afam anajo. Na ne fie mpanyimfo be gina ne ho se. Ene fie mpanyimfo be gina ne ho se. Wo ba ma ne so free form. Enko be pa na free form. Yes, one penny da. No no one so ndidi. One o money. Na da etoso nson. Edi 7th day na. Akokwa ne wi. Abofra ne ye dai. Ewuye. Na David nko asuro se. Eti akura ne nguye kura papa na ndi na wawie na obedidi ana. Ti David nko ani suro se. Wo beka kire ne se. Won beka kire ne se. Akokwa na wu. Abofra na wu. Na wo ka se. Ene wo ka se. Hwe. Akokwa nda so ti ase ne mpo. Satam na ne ba no mpo da so ti ase mpo. Ya ne kasae. Tam na ne kasae no. Wentie ye. Ebe de ne aka kire ne se. Na abre ya wawuwe no ebe de ne beka kire ne se. Akokwa na wu. Afa de oba na wu. Ana we nya boni bi. Ebi mpa na obeku ne ho anaso obe ya de boni bi. Na David hunu se. Eti David hunu se. Ne nkwari huhu. Ne nkwa ne ye huhu. David hunu se. David hunu se. Akokwa na wu. Aya le ban na ade be ewu. Na David ka kire ne nkwa ne se. Edi David ba ba ye ne nkwa ne nte ase ba David wote ase. David ka kire ne nkwa ne se. Akokwa na wu ana. Akokwa na wu nti na mo ye huhu na na. Na wose wu. Ana mo se ana na wawu ampa. Ana David sorry free form. Ana David sorry free form. Odware srai. Ana odware srai. No satira na tade. Ana wo change atade anu fa ofro se. No okọ Ewurade fie ko srai. Ana okọ Ewurade fie ko sore. Okọ Ewurade fie e ko sore. Kwai. No abane fie. Ana wo sa ba fie. No obisa ma wode aduane besi na. Ana obisa e ma ye de aduane besi nanim se wo abedidi. No odi. Ana oti ye. Na kwa ne ka kire ne se. Edi han ne nkwa no adwene ho mu ntase oba ne yare kura no woni di no wo awie mu no. Ana wodidie no. Ne nkwa ne ka kire ne se. Asebe na wodi yi. David ade a wo ye nte ase. Asambe na wodi. Akokwa nda so ti ase no. Abra abofra nda so ti ase no. Wo bua dai. Wo ye fasting, wo bua dai. Na wusuin. Ana wusuin. Akokwa ne wo ye mom no. Afa mom a oba na wo mom wasanka wusumo no. Wasori edidi. Ana waso na wodidie. Na ose. Hwa adwena go David tirim. De ntia odidi na onom. Kwai. Akokwa nda so ti ase. Ana wo se akokwa nda so ti ase no. Bua dai. Me bua dai. Na misuin. Na me se. Ana me ka se. Why no onim se. Bia hwan ne nim se. Bia. Ewurade be dome. Nyankopon be dome. Na akokwa na nyankwa. Na ewo mu se wo so obeku ne de but bia me mpa ebo no obetiem na nka abofa na nyankwa. Na afei. Wenyewu.
Sabofa na nya ewu se Nyankopon ka ye no a. Adenti na meni abuada. Adenti na wasa bidi abuada wa bra Nyankopon di kaka acha be sabofa no bewu. Metimi masane na ababio. Me pato metimi ayedai. Masane na ababio. Me metimi asa sane na ba nkom bio ana. Me na makwa ne nchen. Me pato David say ono mom na beko baabi a ne ban ye dai. Me na mekwa ne nchen. Na ono de. Na ono de. Ansane ma me nchen. Eyampa de wo sane kɔ ha no mo no ensa mafie bio. Job 7:7 wanga. Okay. Job 14 verse 50 go wanga. Okay. Eti wo say ono mom no obese na kɔ de be. Nchen. Me pato enya no abi nso na Jacob kan say what the awrahu asa beko de ban so nche wa hefa. Asamado. That means omunyina wo gidie say onwotifo wu bia ne kra ne twen e wa atwen ye wo baby ye Abraham kokumu a. Yes. Anwotefo e twen e wo ho. Me pato yemna me busa Jacob na mu. Tama oba bewu. Genesis 49:33. Who the Bible? Genesis 49:33. Verse number 33. 33. Me pato wa twese. State Jacob edi wuye ewo mu. Yes. Genesis 49. Kanko. Jacob said ma nsamansie wie. Jacob ehye ne mansa mansie wie no. Wo boa ne na no gumpa ne so. Na Jacob pagya ne nan edigu ne mpa ne so. Na ojaemu. Na owuye na ojaemu. Na wo boa na no ka ne krofo. Me pato tie wa ye dai. Wo boa na no. Ye boa on say tan bia ho tini be bia no. The first statement answer na Bible ne beka ne sie ho de no. Wodi ka kira wo say ye boa na no kan de be. Ne nkrofo that mean ne kra na di nka akọ ba bia be kwa answer na body ne kwama akosie. Yes. Enti wo boa na no kan de be. Ne nkrofo ayampa ne nkrofo ahotefo nso kra twan baabi. Yes. Enti boa Jacob so ano. I can ne nkrofo me pato Jacob no in Egypt. No Egypt. Satam na ne nkrofo bi adi nka wu e Egypt. Dabi. Enti wo boa ne kan ne nkrofo mo de hefo a. Body ni de enyansie no. Yes. Afena chapter 50 verse 1. Na Yosef di nanim butu na ajanim. Tie. Yes. Enti ya boa na no that mean okra na akoka ne nkrofo ho ahotefo atwen ye. Yes. Afena ya hwe de beto body na de e wa asase so no. Hai. Ko. Na Yosef di nanim butu na ajanim. Joseph di nanim butu na ajanim. Osugu ne so. Ana osugu na jaso. Na afena no. Ana okisi no. Na Yosef sene nko aduyefo se. Ana ahanom no de ye di ka de Jacob kra no ekọ ne nkrofo nkyɛn o. When the air body na ya anwea no. Yes. Body na eda tie na ye be kire be de ba koto. Ne kra no di ka akora da odi ka cho se ya boabo no aka de be. Ne nkrofo. Hai. Ahansi enyansie no nso wo se ya boabo no aka de be. Ne nkrofo. Kanko. Na Yosef sha no ko aduyefo se. Ana Joseph sha ne nko Egypt fo aduyefo ne se. Won sha na no aduro. Omo sha na ja moduro me pa kwa sa atama ye sha na ja Joseph Jacob moduro no. Yes. Na ya de din ka boabo no ka ne nkrofo na boabo no. Okode da. Ti dia fa na ye ni moduro no. Body no. Aye body no ne kran de okọ. Yes. Kan kwai. What's na aduyefo ne she Israel mu. Ana aduyefo ne she Jacob a ono ane Israel moduro. Na wodi hu edaduanan. Omo yusu 40 days ana de ye ni mu aduro no. Na bezrimfo no su edaduaso. Me pato omo she ni moduro ewie ye no. Egypt for say su no 70 days. Yes. For 70 ne ka 40 no 110 days. Satam no ne kran de dada. Yes. Kan kwai. Wase. Yanko. Na wodi su ni twam no. And now wodi su ni twam no. Joseph ka kire Pharaoh fie for say. Afei ne ye kwa akop ba bia. Ye de body ni be ye dey. Ebeto. Ba satam no. Owu ye na Bible ni ka kire wo say. Abro wu ye na ne so a ne koka ne nkrofo de be. Ansa na body ni mpu. Ye be ko akosi. Yes. Eno ye point bi mu. Me pa chaw. Yan hwa ade bi ewo Numbers chapter 20 verse 26. On say Aaron and Moses. Wa mo kofum Nyankopon wo ma no kasa o ma no kopatrie. Yes. No mama Nyankopon asema nyina. Fa poma ne kire botan ne so no la ko bom. Yes. Ene Nyankopon kan say ke na de omu nkobi o mbewu. Yes. Ke na omu nkobi a o mbewu no. Yenti hawa. Aaron ba bewu no. Nyankopon ba be describe yen hwa de. Numbers 20 number 26. Yanko. Na yi Aaron atade. O say yenyi Aaron atade. Na fashion ba Eliasa. Ni amfansha ne ba Eliasa because ne ba Eliasa ne ba be di Aaron ade. Yes. Kwai. No wo Aaron ano. Me pa choti o. Aaron be fro bepo sa bepo no obi ani bepo no so. Yes. Baby amecho wa adwuna ko no se bepo na Aaron fro ye na okowu wo so no. Obi ani sa bepo no so. Yes. Tie ni yensie ohutini bia wo so. Ba yesi mo Aaron ba bewu kwai. Na mo bo Aaron ano. Na ya mo bo Aaron ano. Ka no nkrofo ho. Me pa that means Aaron bewu ada baby obeda no. Yes. Ba owu ye na ano. Ono so so enam so ya hotefo no.
ye boaboa ne kra no nso na akoye dey aka ne krofo Psalm 50 verse 5 Mama hotel for na me wo mu empo ye boaboa kra na akokan fo ahoto yes enti hanom no o se ye be boaboa wo Aaron wano aka ne krofo akoka ne nkrofo ho yes ko na onwu ho na wongu ewo ho na Moses ye said Ewrade hye no na Moses ye said Ewrade hye no ofro ho people na Aaron efro ho bepo no asafo ni nyina ni ewo asafo ni nyina nim na Moses yi Aaron tade na na Moses yi Aaron entade de man ne ba Eliasa Aaron wu ho na Aaron ewu ho bepo no so ho bepo na tifi me pacho bepo no so wu ye no pacho na obi fro ho da tapia e de nti no si ba bia owuo no ye boaboa na no akokwa de be ne krofo nti so o kasa eye ba bia ne body ne won ne o kasa ne nkrofo de a yes sa ho bepo no na Aaron nkrofo bo ho da tapia nti ade ne se ye boba na kwa ne nkrofo ho because ne kra no yes ye ne be ko ba bia hotefo kra de be ewo enti anu nso wu ye no wa ya righteous person no yes ye boaboa no nso na o ka de be ho ne nkrofo e ho me pacho tie ye hwe Moses Numbers 27 verse 12 Numbers 27 and 32 Deuteronomy okay 32 what are numbers now 32 verse number 22 Numbers 27 aye verse who you are about Deuteronomy rather who the can okay Numbers 27 verse number 12 verse number 12 tie Ewrade ka kire Moses say enti Aaron wu ye no afa na adu Moses so ewu so said the Moses Aaron wu ya say ye boaboa no kan nkrofo ho yes the same way so and Moses so ebewu ame ayedai aboa na no Saya boaboa Moses anu aka ne nkrofo ho no and Jude chapter 1 verse 9 say yes eye nyankopon abofo ne bons abofo na ebe pere ba bia Moses wu acho bedai obeko and Ewrade bofo Michael bom enya Moses no ode ne kra ne boaboa no ka ne nkrofo de be eho kan ha de Numbers 27:12 ba mo kasa na Ewrade ka kire Moses say otumfo ya we ka kire Moses say fro abarim bepo yi onfro abilim bepo no what's fro abarim bepo yi onfro abirim bepo no e ko hwe asase amde ma Israel na wonko ye ke na asase a ode ma Israel fo na se wonya hunu a na se wonya hunu asase no a wonso wa bobo wa no ya ye dai ya bobo wa no ya ye dai wa bobo wa no Jude 1 verse 9 that means Moses fro bepo no a ono se be dai ya beboa Moses nso ano akoka ne nkrofo ho sede wo bobo nua Aaron ano sede ye boaboa wo nua Aaron ano koka ne nkrofo ho it is a matter of the soul Jude 1 verse 9 Jude 1 verse number 9 nanso penny Michael eti Moses wu ye ne kwan ye fa so aboaboa no ka ne nkrofo ho ne say yes oba bewu no oba penny Michael no obonsam di apere ani obonsam di apere e kasa about the ownership of Moses kra abra wo no yes eti utie nkomo no a eye bofo Michael enanya Moses kra because of the nyuma papa ayi na chinti ene odi Moses kra ye de be ekoye eti akasa ye boabo anu aka nkrofo ho a eye abofo adwuma yes ene Luke 16 verse 19 no o ka say Lazarus wu ye no abofo be ye dey abeso anu ko hwan abram kuku men kasa na men kire obiem eye tietia yes eye as simple as ABCD eti Adam so Abraham wu ye the same thing yes awotefo ni nyina wu ye no ye boabo mu nyina so kra de ben ano sana bonefo nso so the same thing ti haye adenti na awotefo ni nyina no me pacho omu wa bewu a omu ka se akwankoro pe Job 16:22 Job 16:22 edento omu ka se ewuo ye akwankoro yes obekọ kwan wonni hon kronkron nchen Job yes wonni hon kronkron nchen Job tepia ka adwene wo Job tim woni wuachi Job 16 yanko verse number 22 na emfia wa no de bedu o se eye de na ra wo mfia ewo ano no ebeduru makọ kwan a me pato abra wawu no o ka ne se o kọ ekwan bi a mensa ne memma because o kra ne kodu a on sa ma metrans bi yes gise owu sorry mansa tie ni enti wo be kọ kwan adenti na wo frɛ ewuo ni se o kọ kwan okay but when your point no ebuda ho edenti na wo frɛ ewuo ni se wo ye den o kọ kwan aya kwankro ye boaboa wano a ka won nkrofo de be ho na yemfa ne se wo ye nipa wo nya papa abonefo de ne so ni yes ti haye edi Bible se ya wo asamado a eye ba bi abonefo wo when Luke 16:19 no de fo ne koye no yes wo de one day be di punishment after death won come na abeti ase yes edi hanomo no anam se wo ye abonefo na owu kọ asamado place abonefo no wo no a yes ya di ka ma wa bi atenefo wo ba bi abonefo wo no
Me pacho, we are Montina was what Brabunti. Who done this place? Now call Abraham, dear bay, Kukum, and Namuma Penti. Yes. I didn't American is the anti-American is say. Job 14. Job 14. Yes. Verse number 20. Job 14, verse number 20. Yeah. What in Tim so many chumco? Or say, what in Tim so many chumco? What's a children in him? What's a children in Pacrona? What wouldn't name? No, soon the cock. Now you're so many free at as a force as a cock. The man in Manyama. A higher wow, one fine uncle Pono Crana woo. As I said, so now, where Jahokon. Womanya ni Monyamwa. On him, win him. Brewa Sensua. Say a brewa sensosoa. Oh, who my won't. Won't from my warm. One when I'm young could not see. But your body now, I was a year at a common part of body water yaw. On tea out. 80 Adentina walk and say. Dear see what I answered the woo. Never one hour won't baby. I walk on. Oh, honam yaw na day. What's here? The part of where who am I out yaw. The Pia. Yan Chomas out yaw. That means upon if for woo. And I'm new my bonny inti. Baby and a crane qua bra why a boneno. Aye, baby, I'll bet there be yaw. Yes. Tina Luke 16 verse 22 going. Or the phone cast a woo, Hunaman or Hefa. What from him? Yes. It was say, wow, what's the Yasi Bonu watching? On one when I'm yaw. Or when I'm yaw. Cannot see. And out here. And the credit on one bobo. The dear bay. Necra. Baby, I'll cry an econo. And I'm bonny away into a crowd of econo. Yes. A better one bobo say, yeah, me who ya come if I know pass him. Hi. Ya come for Bracon. Yes. Me who ya come here, dear Etene. Because a bin I yes, we are what cast and punch or say, had I known. It's always at last. Oh, yank away at the Etene, come with him. Tio. Yes. 80 Hanamono. Or say, dear Wawuno. Or no Quan who nam yan right there. What here? That means, sir, who will not back up baby or the phone one no. So who will not back up baby a last of the choir no. Yes. It depends on and not a braba where they be. Wobo. Tieni. And the moment what yes, I see so Bobrano. Now Bobra Bonnia, that means one no more to come here for some man do baby or say one. Yes. The moment I will have a do back up. Job 9. See hey. What did the Job 5 verse 5? Job 5. And Job 7:27. It is out to yes not the one about Ponia. Wakrano ewo ewuachi Abrababone for na so ye. Eti hwanu mo na wanamo to ya de be. Eko. Kan hwa de. Job 5. Yes. Verse number 5 no. Bible kasa. What's it? Aha. Wana. Aha no wodi kan kire wo say. Wo dem chapter 3 verse 1 no. Verse number 1. Let us say say or refer to wo mu a wo mabrabo ntene. Omu nsuro Nyankopon. Wo mu mabrabo ntene. Na omba brabone no. Enwuma ba no mu ye no. Wo mu na du kwa hefa. Asamado. Yes. Asamado say because what wo boni ni ma o kan ye de be. Ekọ ho. Yes. Eti wo brabo nti wo kan din kan wo ho. Enti the moment body ni be wu be pepe na no. E ho na wo chafa because ho brabo na ye de be. Wo boy. Yes. Kan hwa de. Job 5 verse number 1 no. Yenti. What's it frey? Ko. Obi wo ha obebua wo. Verse 3. Verse number 3. Tie. Me de. Me hu no jimi for oji hini. O si Job chapter say. Job 5. 5. Verse number 3. What can verse 4? Verse 4 no. Yankwa. What's it? Aha. Ne man enkwaje ntem twen. O se abonefo man enkwaje ntam ye dai. Etwe. Na wo peche won. Na Nyankopon be peche won. Kuro purumu. E wo kuro no aprum. Ha ogifo ni ho. Ah se Nyankopon e peche abonefo a ogifo bi ani ho. Yes. Ho. Wana wo de kom. Wo ma wo mu di kom. Ebedi no ne no baye. Ebedi nipa kro ne no baye. That means amanfo fa woni ma wo gya ne honom. Yes. Kan ko. Na insoye mu mpo. Na insoye mu mpo. Ana wo befa. Ana wo befa. Na edufuri pe. Wo de Job 5 verse 5. Job Job 5. Aha. Verse number 5. Yanko. What's in edufuri pe for amene won. Ade dodo. Edufuri pe for be mene wo ma de dodo. Efri say. Musuo infifiri hefa. Infutrom. Me pato me busem rather 5 verse 3 to 5. Me busem rather. Bebia where ya wa wo de wo kra ama ma pe damansem abrabo bone esu bone no. Wo de ha bebia. The moment I take body mu no bebia wanam o kra na anam dutu kono eni. Etu wo ya be hwa le do so ya de be. Eko because e hwa abrabo na wo boy. Yes. Time for Proverbs 5 verse number 3. Verse 3. What's it? Na na chiri ye, you know say. Or kasa about slave queen. Yes. E ma abonefo de o mo twi nipa ko say yemu no. Yes. Enie wase na chiri ye bonwono sen. Onwono. Aye nam te say enkrante no for. Yes, because the moment I also nya slave queen, when le beda no,
or twem akoseyem yes what den kranta won fam wow ai osenka 4:726 wo hu dia university wo yes oba na koma mo fidie ni asew na ne nsa ye nhoma yes die wo so nyankopon ne ofi ne mofi no kwase no bone for the obedey obeche no kan ko wase yankwa verse 5 no babu nkasa wase ne night ane ko wom enti wase obi biara oye oba adwamanfo a bone fama no ekwan se ontwe nipa yes enko oseyem no ne kwan sa ne kwa hefa owuom ko asamado na nanamo tutukro me pacha nanamo tutu kwa hefa asamado nanamo tutu kwa hefa asamado me pacha sa asamado we eye de abonefo e de be eko eti nanamo tutu kwa asamado eti se wudi na chi ya wo kra kwa hefa asamado the moment a obewuo no wo ko asamado place aye de abonefo e de be eko abra wudi oba abone achi wonam abra abone achi wonam suba bia enya achi no wo ko asamado a eye abonefo atwen ya amane ye ho no mo no 7:27 the same slave queen wudi na chi a verse 27 verse number 27 the same slave queen wudi na chi ase ne be ye fie ni asamado kwan o say oba na onye papa no yes wo da fa free verse ayi no verse 25 verse number 25 tie wase ma wakoma mane nkɔ na tempo o say emu akoma mane nkɔ obadwamanfo nipa bonefo obi o tebro bone akwan so emfom nkɔ na akwan so keye na wa mfom ankɔ nipa o ye bonefo akwan so wo prepare nipa pi na wa prepare nipa bebre akogu ho e de agu ho no nkɔ na wana wokuku won dos wana waku won ye de be e dos kɔ ni fie ni asamado kwan ni fie ye de be asamado kwan that mean wudi na chi ya o ko asamado a eye oseyem yes kan ko asane ko owuom pm esane ko owuo de be mpm yes that means wudi na chi ya ubeti makun yes me pato enye bia na jamamode ama police na ba obi oba bituo no ente wu se ya pe a wo kra na ko asamado pata eye abonefo de be enchen yes mame ma typical example bu ha on say bible na kan obi 22 verse number 6 say shabofra kwan ya won fa so na wonyina wa mfiri ho yes ne verse 15 say jimi sem bata abofra koma ho yes this wo de aba na e de be e na waye me da ase yamusa question wa ha question yebusa ni abofra no say wantia na wonyina okoya akora bone a ba bia ne kra ne kono won ne bi da ho mebusam 23 verse 14 free verse 13 no 23 verse 13 was in fact ne tin kam ya o se sa wo ba sa wa ya bone a wo betia no in fact na tin ne kam no ka wo de aba hwe no a na senke sa wa ya bone na wo de aba hwe no a onwu sa wo de aba hwe no a me pa cha otie o yes o se sa wo de aba hwe na wonye dai onye dai me pa cha busa kwahye se wonam fam o se sa wo de aba hwe oba na wonye dai onwu ko sa wo de aba hwe no a senke sa wo de aba hwe no tama wa ya bone na ana obeje ne kra efri asamado me pa cha wo beje ne kra efri hefa asamado aha ne ye asamado place na wo de fo na wo nsu nyankopon ko ye no yes ana sa wo tia oba daache no owu a wo de age ne kra na efri asamado place na ye panish no yes me pa cha honam fam no oba no wo tia na omu me pa cha honam fam no oba no onyina omu e do bewu Psalm 89:48 say woni pebe no ma wo mu ampa Hebrews 9:7 say said ye da homa say e da homa nipa say owu preko no enu achi de be atemmuo na beba yes sir ampa eti pa cha wo ba no sa honam fam wo tia na daache obewu no kwasem wo kro na wo kro wo tia na kro so be dey obewu but the biggest question is say ewuo na wo tia na me pa cha yes wo je ne kra fi de be owuom asamado yes me pa to anka ne sa no kwasem okay honam fam grave no oba no wotia no mpa honam fam side na obewu yes yen kosie no mane nko asamado no no kwasem say yes asamado no yes physical grave no nti oba no wotia na daachi nti wonko sa grave no eti asamado ben na wo kasa wotia oba na wo de eji ne kra afri ho no okay that means eye ba bi abonefo na edi bone awuo no yes wo mo kra ne kono oba no wotia na obeya kronkron ne nti owu a ne kra nkwa abonefo atena ye ho na ye panese wo no na ma wo bagi ne kra afri ho no de yakwa hefa ba bia ye Abraham kukumu no yes tie kan bi wase yanko sa odi aba hwe no a sa odi aba hwe no a na obeje ne kra afri asamado o ji na firi ba bia abonefo na ewu na ye panese wo no yes o ji ne kra de ba afri asamado na sa asamado ne ye normal ba bia asie ya de a be pa to oba no wotia na daache ohumi onkwasi nti asamado ba bia na wo sa je oba na firi mu ani asam no I was all trying to point by point. Yes. And he said Isaiah 14 verse 9. Can say asamado wa see. Yes. E kan hu be sia oba. E wo so hu say no kura bi wo mu say wu wachi no kra na ye debe. E ko ba bi. Yes.
What you want dey be punishment after death ehun enkomo. Enti nkomo na yedi ni nyina no e wo se otumiti ase se ohutini okra e wo baabi e wo se de be ekọ e wo wuachi ampa wa wo ye obonefo nso okra nso wo baabi a e de be ekọ e wo wuachi tie niye yes ameka asem bi nkyerɛw na timase na amanfo aka se ayi ma John 23:40 Luke 23:40 asam na Yesu ka kyerɛ de ye bo na asem dem se obeka mo hefa paradise yes sir yes ebinim say printing mistake na or ka kyerɛ wo ene se obeka me ho paradise ene na ada Yesu nim se odefo ni akwa na wo asɛnua ne so na wo saka na adwen no owu ama yatam body na kosie no but the kra na ekwa hefa baby ahotefo ekra ye de be ewo omu wachi e ho na friend de ba de paradise atwen ye eti wo se obeka me ho ewa hefa paradise yes kan ha de bepato Luke 23 yes verse number 4 obeka me ho no kyerɛ sɛ ho na wo ma eka nyankopɔn ho no Yesu ho no mawu no yes ho no mo kra ye de be ewo yes to se baboa na ka ho de be ho nkrofo ho because you part of nyankopɔn nkrofo kan ne fa ko na wie Luke 23 aha verse number 14 babon kasa no obako no bua ne kat eti baako ne bua no eka nanim se wonso wonsuro nyankopɔn baako na oka se onyankopɔn ba no waje won agiye no yes ɛna baako no tia ne se wonsuro nyankopɔn se wo afobuo kure ya ye nyina ye bɔ ne abu ye pepepe na ye mesi akwa we do din ka gi Yesu dadaw yes na meeting no asenu anso no ode confess kyerɛ no because obeka asɛm bi a ɛkyɛ sɛ akwa ne yawe se wonim Kristo na wasia no sɛ de wote yes kan hwɛ na ye de na menum ye no de etene pepepe ye etene sa ye boy asɛm mu ku ye pepepe ye nya de ɛsɛ ye ne ye nya de ɛsɛ ya bra bɔpɔne no oye de na agenkwa mi sa ye de wanyamfum so ye den akwa hu sɛ wɔnya hwɛ ye turu because hu sɛ Yesu a righteous person yes kan kɔ na aka sɛ owie ɛna wɔsrɛ Yesu sɛ Yesu sɛ wo ba ahenie mu a wan na ka kyerɛ akwa we sɛ Yesu ahenie that mean what Yesu ɔde nim sɛ wɔ ahenie ɛna wɔsɛ Yesu sɛ wo ba ahenie mu a sɛ wo ba ahenie mu a kai me ye dai kai me that means akwa ne pesa da achi woni Kristo kodi hene ti asema Yesu beka wose so ba ahenie mu a kai me wo ba ahenie mu a kai me ka kyerɛ ne sɛ ɛna Kristo ka kyerɛ ne sɛ ne kora me sɛ wo sɛ me ka kyerɛ wo sɛ ɛnɛ wo bɛka me ho paradise ho omu nyina ewu anomu omu ni awu omu nyina ewu at that time yes tieni omu nyina ewu at that time na ade nti na wo sɛ wo bɛka me ho Yesu nim sɛ akwa ne bewu ama ne kra ne nkɔ baabi wo ka sɛ wo bɛka me ho tabia because wonim sɛ wo yɛ righteous person wo ba akɔka righteous fo ho yes wo yɛ bɔnefo nso bɛka bɔnefo de be ɛho ti wo bɛka me ho that means deɛ wɔte bɔne mu ne deɛ ɔnka ne ho ɛwɔ ne wo akyi ɔno bɛka obi abɔnefo de be ɛwɔ eti mo obi anadaw ɛsɛ nipa wu a ne wawu ne kra nkɔ baabi agisa atem dam o kra wo baabi kɔ ensam a yaka kyerɛ wo ne nyinaa no fa kɔ adwendwene bu ho atɛn yes Acts 17:11 say you da for why one Thessalonica we you perfect yes what just 7 perfect na da hwɛ kyerɛsɛm sɛ what kyerɛsɛm ne mu sɛ ensam ne te saa quotation na ya bɔbɔ no kyerɛ na hwɛ sɛ ensam te saa na ɛte saa de a emu obi na ada yes amanfo say sa Luke 23 verse you know 39 hours 39 hours no yes amanfo say ho no yɛ typing mistake wo pese Bible no o kyerɛ Bible man support o false belief no yes wo de kwa kwhyɛ Bible no say Bible no ay mistake na wo na akoyɛ correct Romans 3 verse 3 say manipa nyina anya de bɛyi wo na ayɛ otrofo Bible no kwafo wo na wa agwen ya wo say wu ana asa bibia ni ho no mo de a ya di ka kyerɛ mu say wo kra na wo baabi de bɛyi ɛkɔ de wo aso beti wonye de bɛyi wontie wo pa tie wo pa mentie ɛyɛ matter of wo choice wo bra bɔne a you suffer the consequence after wo wachi ubabra kronkron a ubenya emu enhyira ewo wu achi nyampɔ hu yɛmɔbɔ onhyira yɛ won kae na do no mɔbɔ ne yɛntena yɛtena so ama yɛ nyansa nim de de akyɛkyɛ nsɛm mu ama no kuri mada wo pefe yes asafo ne Messianic Faith Salvation Assembly akra yɛ wo type Mr. James won dan ho no ma